Mema obi biara akwaaba de woba Emergency Ghana TV so na wonim sɛ wiase mu deɛ aware aware mu nsɛm no ɛyɛ bebree. Aware ahyɛseɛ no dɛdɛɛdɛ ɛbɛkɔ akɔwie akyire na akɔ akɔyɛ boakye bi din. Ɛna afei nso aware a ɛnyɛ aware a kyerɛ sɛ anigyeɛ ɛwɔ mu no ayɛ a na ɔbaa anaasɛ bɛrima no ne ho kyerɛ no paa. Ɛtumi dane no nsanom, ɛtumi dane no korɔnobɔ, ɛtumi dane no wii nom, ɛtumi fa nneɛma bebree so de brɛ no. Ɛnam adwendwen nti, ɛtumi de ɔhaw bebree de brɛ saa nipa ko no. Na ebi ato maame bi wɔ ha, wɔahwɛ pictures yi a ɛretwa gu maame wɔ 29 years nso wohwɛ na wobɛka sɛ ɔwɔ Ɔyɛ obi a ɔwɔ ɛɛ either 60 years anaasɛ 90 years mu wɔ baabi nso ɔwɔ 29 years. Ɛnam awareɛ mu nsɛm nti no, yɛnhwɛ deɛ ato maame. Ɛsɛ maame ada ne nsa no koraa a ɔyɛ ne ho hwɛ a ɛnyɛ yie. Ɛmu nsɛm ɛte sɛn? Yɛnkɔ nkɔtie firi ɔno ankasa no mu na mempɛ sɛ mɛka ho nsɛm bebree nyɛ sɛ na ayɛ sɛ magye asɛm no nyinaa ɛreka. Nti yɛnkɔ mmra na yɛmmɛkyerɛ yɛn adwene ɛwɔ akyire. Yɛnkɔhwɛ video no mmra. Ɛna wɔde n'asɛm wɔde aba. Mɛkɔ Nana Yaa nkyɛn na mabisa no ne kwan so ne nanteseɛ sɛ ɛmu dwoɔ anaasɛ ɛmu nnwo. Nana Yaa, memoa ha, ɛmo akɔ aba biam, bue w'ano na kasa den, na w'asɛm a wode aba no ɛnyɛ sɛnea wote hɔ a woreyɛ yi. Wate? Ɛdeɛn na ade nam? Mepakyɛw, bɛrima bi na me ne no awo nkwadaa mmienu. Ne yɛ wɔ Kwamo. Ɛna tam soeɛ. Tam soeɛ wanya sika ahan na ɔse ɛdan wɔ agya ha ɛti me mmra. Ɛna ɔne nkora me ne nkora no nyinaa yɛbaeɛ. Afei deɛ asɛ wɔ ɔtetee me ɔse mentu mentu menkɔ menkɔ memfa nkora no nkɔ he. Ɔtetee me ɔne ne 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 ba ɔmo kɔ nom wii na ɔmo asesa ɔmo nnamfofoɔ abɛhyɛ dan mu ɔkɔka a. Mepakyɛ o, nya aboterɛ na mo akasa paa. Bɛɛma no wo hyia ne hene? Wɔno ne bɛɛma dii kan huu no anaa w'awadeɛ agyae? Mpakyɛw na me ne obi na ɛwɔ hɔ na me san ne obi nso awo. Mewɔ mma tuu ansa na me bɛhu wɔn no. Wowɔ mma tuu? Mpakyɛw ae. Ansa na abɛhyia bɛɛma yi a wode no aba ha yi? Mepakyɛw ae. Wo na wɔ wo wɔ mmɛto a wo ne bɛrima foforɔ awo wɔn mo ansa na abɛhyia bɛrima yi a wode no aba ha yi. Wadi mfie sɛn? Mepakyɛw mekɔ 30 years. Wowɔ sɛn? 29. 29 years. Wadi ka wo mmienu ansa na wohyia bɛrima yi a wode no aba ha yi. Mm. Piaw. Mmarima no yɛ mmienu meboa. Eti deɛ wode no aba ha yi ka ho a mmiɛnsa. Mm. Piaw. Ɛnɛ yɛ nɛ, wate aseɛ? Ɛnɛ yɛ Tuesday, na ɔbrɛ dwumadie, nneɛma deda n'akwan mu saa, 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 saa. Yɛbɛkɔ yɛn anim na yɛahwɛ sɛdeɛ nsɛm no si teɛ. Nana Yaa, toa w'asɛm so. Pakyɛw wɔtetee me chop money koraa wɔse wɔmma me bi ɔkɔ adwuma ba a na wama ne mma sika ɔma me ɛkɔm de me saa na mehyɛ dɛm Ɛna me se mepa no akyɛw deɛ ɔmpɛ baabi ma nkwadaa no na me ne wɔn nkɔtena because deɛ ɔyɛ no mentumi ntena dan no mu hmm. ɛdan no ɛyɛ nanafoɔ dan nyɛ ɔno nko adea ɔno ɔdan mmienu ɔde ama ahan ɔka kyerɛ me sɛ ɔde ma ahan ne ne sika koraa me 10 pesos koraa menni bi da ɔbɛma kum akum me ɛwɔ dan no mu bɛrima no ɔsɛ ɔbɛma kum wɔn na wɔ sɛn mmienu Nkwadaa mmienu, baako bɛrima no wɔ. De sɛ wo mma no nyinaa yɛ sɛn? Pakyɛ ɔmo fɔ. Wowɔ nkwadaa nnan. Pakyɛ. Mmarima no mmienu ayɛ a wo ne wɔn agya yɛ no, wo ne obiara wo baako baako. Mm. Ɛna bɛrima ɔtɔ so mmiɛnsa yi nso, wo ne na wo mmienu. Ɔbaa baako, bɛrima baako. Four against three. Mmarima mmiɛnsa, nkwadaa nnan. Ɛnɛ yɛ nɛ. Yɛatena ase na yɛ na nsɛm na ɛte sɛ yie no yɛhwɛ na yɛde deɛ da ato deɛ da. San sɛ aforo no wagye ne ho anyi ɛna ɔde case no wɔde aba. Na me srɛsrɛ dua metumi ɛkɔ dua kɔ srɛ dua na mi. Ah wo srɛ dua no na wadi nana yaa. Kakyɛ mi sɛ m'abusuafo apo me na mabɛsi ne so menkɔ ɔde ne yere dada twa me mpoa an ɔwɔ biribi asɛn me ɔso asɛn me ɔwɔ ntaale ɛdeɛ na ɔwɔ ɔtumi yi sika kyerɛ me sɛ sika nie mama Anita 50 Ghana me mma wo. Mm. Na ɔde ahyɛ ne bɔtɔ mu na ɔkɔ. Na ɔkɔ. Mehyɛ dɛ na kɔm de me sɛ mekɔ fie de me de kura de ma me. Ɛnso ɔyɛ adwuma. Bɛrima no yɛ adwuma. Sika. Nana yaa. Bɛrima no ɔyɛ ho adeɛ. Ɔyɛ me ho adeɛ na wayɛ me sɛ yoo. Na dɛn na ɔbaa kamakama te sɛ wo, 29 year old girl lady, na wohyia bɛrima biara na wabɔ thread. Na ɔno wawo baako mienu. Owie a na wagyaa wo na ɔde wo asi hɔ. Adɛn na ama ho kwan ma saa nneɛma no toto Wama nkwadaa yi koraa wɔn mmɛn me. Nkwadaa yi, edu anadwo a na waka wɔn sɛ wɔn nkɔ ne sista hɔ nkɔda. Nkwadaa yi mmɛn me. Ɔkɔ anɔpa no a wɔn faafa yi sɛ mekɔtɔ awɔ akyɛ nni. Mede wɔn ma me. Ɔkɔ bɛ anwummerɛ a na wasa abɛtɔ aduane ama wɔn. Hmm. Mene wɔ aduane koraa na wama no asɛe ato. Bɛrima no ɔyɛ adwuma bɛn? Ɔtwi kaa. Ɔtwi kaa. Kaa bɛn? Ɔtwi ɔtwi trɔtrɔ kɔ kurom. Ɛba ne sɛ sika wɔ ne ho. Kyɛ dɛn? Ah. Ɛso na wɔhyɛ me. Ɛna wɔnhyɛ wo ne nkwadaa yi. So na wɔhyɛ me wɔsɛ me ho ayɛ tan me nkɔ. Ɔso ho ayɛ tan ɔn. Pɛ me bio. Oh. Nkɔ. Ah. So na wɔhyɛ me. Mo ya gye gye tissue yi bi. Awurade mu ɔyɛ o. Flora daworo ma. Nana ya so mpepɛ ne so no wate. Ɛyɛ ana ɛyɛ awerɛhosɛm. Mm. Wohyia bɛrima foforɔ anka ɛyɛ ana ɛyɛ wɔdɔ o. Makeka nsɛm akyerɛkyerɛ mo ho. Ah, medɔ wo nso se medɔ wo. Na afei deɛ ɛbɛwie kyire no, na ayɛ nisuo. Bɛrima nsu a wɔbaa bɛsu. Mekɔ kwa mu a. Ah, emu ɔya dodo. Yɛ yɛ bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Yaw, Yaw Duku. Yaw Duku, yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Owura Yaw yɛne no nkasa. Hello. Yaw Duku. Maame. Papa me mo ha ba Nhyira FM so. Mate me yɛ nua. Yoo eh yɛfrɛ wo awie yɛ nyɛ bɔne Nana Yaa wo nim no? Pakyɛ. Yɛ wo deɛn ya? Eh me ne na tie. Wo ne na yɛ dɛn? Me mpena no no. Wo mpena? Pakyɛ. Na wo sɛn? Mienu. Mienu. Oh, na kyerɛ sɛ neɛ wɔreka yi, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na wo nso wode ato soɔ yi. Na Nana Yaa aba. Wɔbaeɛ wɔde nisuo na nam, nokwasɛm. Ɛɛ, awerɛho. Wɔn se wohyia na nka ɛyɛ wɔdɔ. Moahyehyɛ hɔ awo nkwadaa mienu. Woyɛ adwuma, wotwi kaa kɔba. Nanso so no ɛkɔm na eku no? Wo se ne ho ayɛ tan, wompɛ no biem, enti wɔnkɔ. Asɛm no emu nokorɛ ne sɛn? Yɛnte saa, mekɛ, me ne na teɛ. mekɔ adwuma ba a yɛte kwan mu before ɛna ne ne yɛn ne nneɛma bi fɛfɛ nti yɛ so ntumi yɛ ne dɛ ɛntena bi ɛna etu efiri fie hɔ ɛna sɛ nneɛma na maame fie maame na mi si yɛtu aba ma ɔbɛsesa n'adwene maame fie ɛsɛ bɛtu maame fie kura afei na ɛsa yɛ mɔɔ kura kyɛn fɛs no. Dɔm ɔne me yɛ na yɛ mɔɔ koraa kyɛn first deɛ na. Mpakyɛw wɔne wo yɛ sɛn? Kyerɛ yɛn mu nya aboterɛ ti na yɛafrɛ wo no. Yɛpɛ sɛ yɛhunu asɛm no mu nkyerɛmu nyɛ sɛ ɔno dii kan de n'asɛm baeɛ no ne yɛbɛgyina n'akyi atia wo. Ma yɛnhunu neɛ ɔbaa no wɔde ayɛ wo pɔtee yɛ nti wonhyɛ wɔne nkwadaa no. Sɛ mepakyɛw me ma ɔkasa de ɔtwa nto ɔba ɔnyɛ ma hwee maa mede sika no ma no da sɛ ɔnye sika mfa ntɔ aduane ma nkwadaa no a ɔyɛ kɔ akɔnom nsa. Nkwa so bɛ ne amanfoɔ adwa nso saa mefiri adwuma ba a na wɔn ka kyerɛ me sɛ adɛ wokɔ nyɛ nkwa ne sika na meso mekɔ me sika gya no maame no asɔfo antɔ adwa no ma wɔn ɔno ankasa ne ba baa bi wɔ hɔ nom wopɛ busa akora no awe mekɔ adwuma na mede sika ma no ma no na mefɛ sika no hyɛ ne sim mehyɛ ne sim ɔntɔ adwa no ma nkwadaa no nyi wobusa ɔno ɔno ankasa ne ba ɔne ne teɛ ɔba ka no wopɛ busa no saa sɛ ma mekɛ metwa ntora Sɛ wɔyɛ dɛn sɛ si so bio mu kasa no asɛ kyekyekyekye wo nenam mu wo se deɛ pɔte na wɔyɛ. Na mese, sɛ mede sika ma no sɛ ɔnye ɛmfa ne nkwa no fa ntɔ aduane a, ɔmfa nkɔtɔ aduane ɛma nkwa no bi nni. Wɔde sika kɔtena nsa ase. Ɔkɔwe nsa. Mpakyɛw ae. Ɔde sika a wode ama no sɛ wɔmfa nkɔtɔ aduane wɔne nkwadaa no nnie no, wɔba abɛsi a wɔte ha yi na ɔde akɔwe nsa, meboa? Busa nturo, busa ɔno ara bɛ di n'akyi, busa ne ba no. Yaw duku sɔ ɔbɔ dua ma me na wɔ baa no wɔn wɔ tea nsi two dodo nfa mma toa. Nana yaa, asem a bɛɛma yi ka emu nokorɛ ne sɛn? Ateetee a ɔde teetee me ɛna ama me de nom nsa. nom nsa. Nyɛ me pɛ. Nana nana ɛ yaw yaw duku. Ateetee a ɔteetee me, odi m'atɛm de. Ɛɛ abusua yi a ɛnɛ yɛatena so saa no, bra sɛsiɛ, bra ne bɛtie bi, na bɛ ɛwɔ mu no bra bɛfa. Nokwasɛm, ɛ bra Facebook, bra bra Facebook, ɛna YouTube, Nhyira 104.5, ɛ bra sɛsiɛ yi, na bɛti asɛm no a ɛda po no ti no, ɛnyɛ asɛm ketewa saa. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ abaayewa 29 years bɛrima wɔfa no Na yɛnim nea ɛkɔtee bayerɛ ahoma mu, wɔbɛyɛ adɔ ne nsadweam, wɔwe nsa, hwɛ n'anim nyinaa na atoro pii, 29 year old lady, wawo four. Yɛnoa ne sɛn? Nana Yaw, Nana Yaw wote me nka a? Na mete wo nka, mese asɛm Wo a yere yi Pastor wɔ wo sua kan. dodo so ɔbɛnom nsa. Wonnye nni sɛ adwenkyene na ama wɔnom Ma saa nsa no? adwendwene na eku me. Maame Pastor ɛnte saa, wode sɛ ɔse ayi bɛde kɔto fie di kɔ wobɛnya obi ɛbɛfrɛ aka gɛ no ho asɛm akyerɛ me abɛ a mekɔ metumi nka asɛm bi wɔ so. Wobɛnya obi afrɛ ama yɛaka gɛ no ho asɛm afiri kwan mu anaasɛ agya. Me mene ne te bɔne atete ne deɛ na mede tete no. Me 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 mempɛ menyɛ m'asɛm. Atete mfe tene ne deɛ. Pakyɛ wɔ wɔ se wo se ne ho ne ho basaa Mm, ne wakɔfa mpena wo se ne ho basaa ne adeɛ wo nhyɛ no ɛkɔm na eku no maame sɛ wo se kɔm na eku wɔ. Pakyɛ wɔ se mentu mentu nkɔ na me se metu deɛ ɔmfa ɔma baabi na nkura no. Ɔse tu kɔ. Mm. Nti nana nana yaw eyi nana yaw bi kɔ ma yɛ hu no wɔ baa no ne ne yɛ wo nsa wo se ne ne yɛ ne ne yɛ si ne dua mi yɛ hu no ɔno ɔte ha yi. Yɛ na boaboa me ha. Ebia wɔdi m'atam, wɔyɛ me sei, wɔne me nna. Nsɛm a wobɛka no ne yɛde bɛbɔ no soboɔ. Enti ma yɛnhu, buebue nsɛm no ani, wɔn na wɔte ha yi, na yɛne no nkasa. Maame, one baako sɛ ɔmmu me. Mu Ɛnyɛ pia m'asɛm o. bisa no, ɔtumi gyina abɔnten si me kwasia kwasia gyimi. Ah! Ɔna ɛte hɔ no. Ɔtumi Ah, si waba me w'akyi. me maame, me maame ketewa gyina hɔ nom. Na wate me ne me mmɔfra ase fam nketenkete gyina hɔ. Ɔtumi di m'atɛm sɛ maame, mehu dɛ deɛ mede bɛyɛ no. Nti akyire no, ɛma ne yɛ sɛ mɛtɛ me baabi na nyinaa ɔnso tumi adi. Kɛte dan baako ma ɛbɛ akyi yɛsɔre yɛn mpram. Ɛyɛ sɛ yɛdidi wie a na yɛde ato dan mu ma yɛbɛda adam. Wokɔka sɛ sɛ yɛbɛdi w'atɛm. Ɔno ɔte ɔma mesɛ bɛsi ɔbɛka wofa bɔfoɔ nyina akyi mmerɛ fie bɛsiɛ ɔmɛhɛ dan ɔda mu. Ɔse wo se wɔntu mfiri dan no mu, ɛyɛ nokorɛ? Mese wɔtu nkwan na mɛpa mu aka metu firi kwan mu nka medi m'akyi ba agya. Pakyɛ wo, wo se ɔse wo se wɔntu mfiri dan no mu. Wɔmfiri dan no mu no wɔnkɔ, ɛyɛ nokorɛ saa? Sɛ wɔtu firi dan no wɔnkɔ sɛ sɛ. Kaa saa, bɛrima no wɔse wɔn kaa sɛ tu firi dan no mu. Mese wɔboa, wɔse menkɔ, ɛdan no nyɛ ne dea. Ne wɔfa asefoɔ atim bɛdi m'atɛm maa menkɔ. Ɛɛ Yawdu Nhoma no so. Bisa no asɛm. Yawee, Aha. Yaw, na Yaw amma sɛ ɔne akɔtɔ mu, amma sɛ ɛdan no yɛ ɔmo nana dan nti memfiri mu, ɛdan no nyɛ wo dea, memfiri mu. Wo ba wo sɛ wobɔ me dua ku me. Sɛ wobɔ me dua sɛ ɔmo ma ɔmo wɔyi mu ɔfa dua ama wo kunu. Sɛ bɔ no ɔfa dua de ne firi dan no mu. Asɛm a ɛwɔ hɔ no na ɛsɛ mo ka kyerɛ wa no. Wo se menkɔ, mepaakyɛw pɛ baabi ma me ne nkwadaa no nkɔ wae. Nkwadaa no deɛ wɔn susua sɛ wobɛgye nkwadaa no afiri me nkyɛn. Ɛno ano no wae. Mate. Yawdu Kuei. Maame. Wo kasa na wo se wɔbɛ wobɔ no akɔhoma nso ɔbɛtena ha yi wɔ se kɔm na eku no ti na ɔde ayɛ nsa wɔ no mu no. Ɛsi ehunu sika sɛn na wode ma ɔbaa yi ɔne nkwadaa yi da ko. Maame ɔne nkwadaa no mɔ mo 70 cedis. 80 cedis. 70 cedis. 70 cedis. Wo 70 cedis. 20 cedis na ade ma me na ate so na ba 10 cedis na afe de wagyae koraa. Wo se 70 cedis na ade ma me. Ya saa na ɔteɛ. Karokorɛ wate. Yaw karokorɛ. Karokorɛ. Yaw karokorɛ. Onna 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 sɛ onna bɛfrɛ a onna mfrɛ na wakasa asɛm onna na mekɔ no hɔ ɔtɔ samena wama me sika atɔ aduane adi. Wo ka kyerɛ me sɛ 70 cedis na ade ma me. Yaw, ɛda w'anim. Papa bi a ɔwɔ yɛ Maame, hɔ. ɛsɛ sɛ bɛrima no ke deɛ nti paa na ade no ba ha. Mepa kyɛw, ɔmo sɔre a na ɔmo ne me abɛko sɛ ɔmo nana dan nti me mfiri mu. Ɛɛ ɛɛ Yawdo Kuei. Maame. Aworoma, yɛfrɛ wo sɛ asɛm no yɛbɛsiesie. Ɛnyɛ sɛ ɔbaa no bɛka na wo nso aka ɛwɔ ahoma no so ɛne adeade akyerɛkyerɛ mo. Ɔmba no Dabi, ɔma bɛdi wɔbaa yi m'asɛm. fie o, woafa no ne nna wo mmienu. Abaayewa a wonya 30 years sesei adwendwene ama wɔnom nsa emu ɔyɛ o Nana Yaw ebia nka ɔyɛ wo nua baa nka wonyɛ no saa Yaw ɛsɛ wo ne no wɔ nkwadaa mmienu wonhwɛ yɛpɛ sɛ ɔbaa yi wosɔ ne mu sɛ wompɛ ne biom koraa no a pɛ dan bi wosi ɛdan no ɔte mu yɛ abusua dan pɛ baabi kokoa no ɔne nkwadaa no nkɔtena mu wate Yaw. Daworo ma Nana Yaw. Emu ɔyɛ o. Ɔbaa wasu a wade ada ne nsa nom. Me werɛ koraa ho awia yi. Ɔyɛ ɔno na ɛyɛ maame no ɔte sɛ ɔno na ɔyɛ sɛ obi na atɔ nsa ama no mu ɔno na bɛti ne mu nsa maame gɛn deɛ wobɛsi wopɛ ɔba bi na obi fɛ hɔ no mu. Gɛ na nom nsa fiti kɔ amo. Ade atete a wotete me ti na mede nom nsa. Ma emu ayɛ o. Kwasɛm. Ah. Ɛsɛ mesɔre a metena metena dɛm hɔ a na ɔma abɛgu hɔ wii a na ɔma nom a ɛti mesɔre a na menenam abɔnten na menenam abɔnten saa. Ɔbaa yi a wɔte ha wɔkasa 20 wo so wɔ mfie sɛn? 29. 29. Woyɛ sure sɛ ɔwɔ 29? Pakyɛ. 29 o, abusua bra bɛhwɛ. 29 year old lady. Wanom nsa ma watwinhyɛn. Mempɛ sɛ Gye sɛ mɛhwɛ woba m'anim Nhyira mpo. 104.5 yɛn Facebook page no so. Bra so sɛsiɛi. Nana yɛ asɔre gyina hɔ menhwɛ adeɛ. Sɔre gyina hɔ. Emu ɔyɛ o abusua. Mu ɔya. Woasan atena ase? Sɔre gyina hɔ. Mepɛ sɛ obiara de n'ani bɛhyɛ woɔ. Wofɛre. Wɔhwinhwan ayɛ basa. Mese mahwinhwan no, ɔno deɛ. Ɔno deɛ ne ano ɔden. Ah, Nana Yaa. Kafra wate. Kafra, wadi ka afa baako, bɛrima baako ne n'awo baako. Wamfi wo, meboa. Wagya akora no ato so. Wasa afa deɛ ɛtɔ so mmienu, wɔn nso ne n'awo baako. Wamfi wo, wagya akora no ato so. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa na gyina fon yi so yi, meboa. Wɔn nso so ɛna ɛsɛ wɔwɔ nkonsɛn yi, meboa. Adɛn, Nana Yaa, dɛn na saa nneɛma wei nyinaa ɛtoto woɔ saa? Ɛsɛ he na moda? Ɛda mu hɔ a. Mo da dan mu hɔ a. Yɛkɔ ɔde efiri kwan mu ɛbaeɛ one week na yɛtwa light wɔ sɛ mehu ayi nti ɔnsɔ light no. Nti mo da sum mu. Da sum mu ah. Da sum mu battery koraa kɔwa battery yɛ ntumi tɔ battery ɔdɔ na adwa no ɔsɔ ɔkɔ ɔsɛ wanya gee. Ɔsɛ wanya gee bi tɔ na ɔkɔ ne gee no hɔ nti nna koraa ɔne wo na bi. Ɔda da mu hɔ. Ɛbɛyɛ sɛ ni. Waka nkɔla nso ɔmo nkɔ da ne sister hɔ. Aw. Na me ne me ba me ba panyin no ne yɛada dan mu hɔ. Moada dan mu hɔ. Nti wɔne wo mma koraa sɛ wɔba no na wɔne wabɛda. Ebu a nsa crate ne asɔ ne dada ntoto mmɛweɛ. Mo nsɔ deɛ? Nsa crate no. Nsa crate. Ɛyi wei kosua crate. Mo nsɔ kosua crate mo sɔ ne sɛn? Yɛde gya no ntoma na wusie no pam ntontom. Ah! Moyɛ no sɛn? Menhu bi da. Kosua crate. Pakyae. Na mode gya atom na nwusie ɛreba. Ɛyɛ de adwuma wɔ dan mu hɔ. Ɛpam ntontom. Kosua crate. Awurade, asɛm wei deɛ ɛpa ntoma. Mente bi da. Gye sɛ Big Mama aba yi a, ɛgya ɔno deɛ agya. Bi kura wahu bi da sɛ kosua crate tumi pam ntontom. Big mama bɛ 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 brɛm brɛm ma yɛ na big mama atena ase deɛ brɛm maa me asɛm ɔbaa yɛ asɛm emu ɔya paa o. Kɔma de mi ama mi yam kura aduane tɔ mi yam gana. Wohu ɔbaa yɛ yɛ asɛm yi sɛn. Kyerɛ sɛ hmm. awerɛho. Ah. Wohwɛ anyɛ sei na anka ɔteɛ. Na aware bɔne ɛne atirimɔden mmarima bi tirim osum. Baa ne nyinaa de mɛka akyerɛ naa ne sɛ hmm. wei nsɔfo problem ne ma wo. Hmm. Ɛwɔ sɛ ɔhyɛ ne ho den. Yɛwo wo aba wiase na bɛrima bi anka wo ho. Nti sɛ wo sɛ wode wei bɛsu de awe nsa deɛ a ɛnyɛ solution. Mm. Wobɛnom nsa no sɛ wobɛwu bɛrima no na ɔda so te hɔ na ɔfa ɔbaa foforɔ. Mm. Nti deɛ wo sɛ woyɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔhyɛ wo Maame asɛm a wo maame wɔ ka wotie deɛ foa so kɔ hɔ yie. Ɛna ɛnyɛ wo nso nko ara na ebi ato wo. Mm. Kurom hafoɔ mmaa obi wɔ hɔ a ne ba koraa ne kunu ntua ne ba school fees koraa da nso ɔte bɔɔla ho sɔle ahomakye na ɔmmiɛnsa kɔpɛ biribi yɛ mm. because at the end of the day na nkɔla no wo na ɔmbɛba abɛhwɛ wo mm. nti ɛwɔ sɛ wohyɛ wo ho den na woyi w'adwene firi bɛrima no so bɛrima no deɛ ɔno no sɛ sɛ wanya ate pereka no ɔmfa wo ho biem mm. nti to deɛ woyɛ no gu ɛnsa na wɔwie no deɛ Wobɛsɛe wo kidney asɛe w'abrabɔ. Enti deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ne sɛ wohyɛ wo ho den na wohu sɛ deɛ wobɛsi abɔ ɔbra no. Hunu sɛ mm. saa agyapadeɛ no a bɛrima no de ama no yɛka sɛ fa sika tɔ anka bi a wontumi ntɔ. Mm. Enti forget no. Na sɛdeɛ yɛreka no Nyame yɛ adom na ɔpɛ baabi ma wo ne nkwadaa no tena a mm. gyaa ne life ma no na ɛyɛ adwuma na fa bɔ wo bra. Deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo no. Mm. Maame, afotuo yi wate aseɛ? Ɛsɛ wankasa ayɛ adwuma bɛyi. Wonyɛ adwuma. Na sika no wonya no here na ade we nsa no. Mewie no maba evangelist so. Na papa yi abɛbisa w'asɛm. Sika no wonya no hene wonyɛ adwuma. Kakra nkakra bɛrima yi de ma wo yi na ade we nsa. Maame, na wankasa tu yɛ serious. W'asɛm no awerɛho yɛpɛ sɛ yɛboa wo. Nyame ka wote aseɛ. Yɛpɛ sɛ yɛboa nkwadaa no mmienu nti. Wate? Evangelist, so mu ma me brɛ mu. Papa. Mo yoo. Ɔba pa mpɛ sɛ mma yɛn nua baa no te aseɛ sɛ wɔn wohwɛ ne story ne ne nsɛm a ɔka nyinaa mhm. ɔno nso di fɔ ɔfa baabi bebree. Ɛyɛ ɔbaa yɛ ɔteɛ yi. Because yɛsɛ bosom anim yɛkɔ mu anim mprɛnsa. Asɛm. Wo ne bɛrima wo baako. Mm. Wagya abɔ wo so. Ah. Mmienu. Wasan agya abɔ wo so. Ah. Ɔsan akɔfa na mpɛ sɛ mbisa no question sɛ mm. bɛrima na odi kan na ɔne ne tena na ɔnom nsa ana onyima no. Mpakyɛw daabi. Mmienu no nso na ɔnom nsa. Mpakyɛw daabi. Ɛneɛ sɛ wose mmiɛnsa no bɛrima na ɔtete wo nti na wode ayɛ nsa no deɛ ɛneɛ wobɛwu na bɛrima no te wo. Hmm. Wobɛwu na bɛrima no yɛ dɛ ɛte hɔ. Ɛsɛ wote aseɛ sɛ bɛrima wei na wo ne ne teɛ no saa na ɔno nso bɛgya hɔ. Hmm. Because deɛ ɔne ne te seesei no. Yes. Hmm. Hwɛ abaadwa ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Ɔbaa bi a sɛ ɔsɔre fi wo dua so a yɛde wo kyɛ bɛrima ɔmpɛ. ɔbaa nti wo mmom hu ho yɛ. Wɔsi bɛrima no sɛ ne ho nyɛ n'akɔnɔ. Exactly ɔbaa dwa na aduane kɔ akɔtɔ na si gota ho kora nyɛ akɔnɔ ebi nso ana ɛdɛ. Nti sɛ wobɛdi bɛrima akyi na sɛ woasɔre afi odua so abɛyɛ tantantan a mm. wobɛwu na bɛrima no yɛ dɛn ɛma bebree ayi so afa saa kwan wei so akɔ problem bebree mu enu nkwasɛ nkɔm yɛ dɛn mm. ɛkɔm mm. ɔte wɔ bi san sɛ adwuma korɔ ɔyɛ bi Ɔwɔ so ɔnyɛ adwuma. Nti ɔdan bɛrima no bɛrima bi ɔbaa bi aso ɔdan bɛrima a ɔde ɔyɛ akoa. Mm. Ɔbaa bi a ɔde problem na kɔgu bɛrima no wotie. Ɔde ɔyɛ akoa. Wɔn ma asa bi ompere bi asa mɛka wei. Eh, papa oh. bɛrima no wɔ ahoma no so. Wode yɛnhwɛ bɛrima no kwan ɛbɛfa so a wo ne ne bɛkasa ama yɛn woyɛ bɛrima so mo ma yɛn ne yɛnhwɛ kwan ɔbɛfa so ɔba bɛsɔ akwadaa yi nkwadaa mmienu mu ne wɔn maame apɛ baabi ama wɔn ada. Ɔbaa deɛ mewɔ ka kyerɛ me nua bɛrima no. Yawduku wɔ ahoma no so. Wɔn no ɛkɔ. Ɔbaa wo ne na wo mmienu asɛm ne yɛka yi o. Sɔfoɔ ne ne nkasa ma yɛn. Ah, me nua bɛrima mebisa ne sɛ ne mma yɛ sɛn. Na bɛrima ne mma yɛ sɛn. Ama ɔne mma dodoɔ sɛn so na. Sɔfo bisa w'asɛm. Mpatsɔ mi ti. Mpatsɔ ɔma yɛ sɛn. Mpatsɔ mi fo. Mpatsɔ ne mma dodoɔ sɛn na awo. Mmienu. Ɔne mma mmienu na awo. Mpatsɔ deɛ di kan wayɛ ne ho adeɛ. Dabi. Ana wei nso wonyɛɛ ne ho adeɛ? Ana deɛ di kan wo ne ne na ɛteɛ na wei deɛ wei nso nso ne na ɔno ana san teɛ? Dabi. Deɛ me ne wei ne gya yɛ no bɛfa ma me. Sɛ wo ne ɔbaa bɛyɛ na ɛte? No, ma me ne ma ne ana te. Wei ana wo ne ne te? Yɛ sɛ ɔyɛ ɔyere paa nka woma no wɔfa asefoɔ ma gyina n'anim nturoturo no saa o because deɛ wɔfa asefoɔ no deɛ woka sɛ ɔsɛ ɔbɛbɔ odua nti wɔfa asefoɔ baa no so ɛdeɛ na ɔyɛ yɛ nti ɔyɛ yɛ nti ɔsɛ ɔbɛbɔ odua. Papa na nsɛm no ade bi a me wɔ no a obi ɔno nso wɔ no metumi nka mma ni yɛ nsɛm ɔkae no nokora baako koraa ni metumi nka ntumi meyɛ adwuma ɛne baabi a ɔka me nka menya kɔ na ka mo me na ɛto ne ɛka asɛm yi. Sɔfo mepatwo wo hello yaduku adaworoma sɛdeɛ nti deɛ nti a yɛafrɛ woɔ no ɔsɛ sɔfo panyin paa na ne wo kasa saa no wowɔ nkyerɛmu bi a wɔbɛn yi bɔne bi a wayɛ woɔ wo se wɔbɛn wɔdi watam sesew sɛbi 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 ɛ ɛ ɛ kee word a yɛmfa nse bɛrima wɔbɛn sew ne nyina Ma yɛnhunu nea ɔbɛyɛ, wayɛ wo pɔtee, anyɛ saa a, sɛdeɛ yɛretie yi, yɛhunu sɛ wo na ayɛ nipa bɔnefoɔ, na woakɔfa obi ba ne no awo mmienu, wowieeɛ, ɛdan a wɔte mu, woapam no afiri mu, worehwɛ wɔne nkwadaa yi, mepakyɛ wɔ, ma yɛnhunu nokorɛ a ɛwɔ asɛm no mu, kyerɛ yɛn mu nea wɔbɛyɛ a yɛn sɔfo retie wo. Mami, asɛm a ɔbɛyɛ ka sɛ, me mepam no afiri hɔ, me me sɛ, me mepam no akɔ he? Menkɔ Yahweh, wo nti ma bɛsi wo so. Menkɔ, mefiri dan mu, dan no nyɛ ɔdea. Na nana yaw mu bɛda mu. Afei koraa chop money koraa woma me bi, wo se kɔm bɛku me. Wama kɔm aku me, me ara na mede mirika mɛkɔ. Ma mede sika no ma na, sika no wɔmfa ntɔ aduane, ɔno kɔmfa ntɔ aduane bi nni. Ɔno tena nsa nkyɛ awe nsa anɔpa to anwummerɛ. Oh, yaw adaworoma sika a wose wode ma na wɔmfa ntɔ aduane, wɔde nom nsa yi, sɛn na wode ma wo bɛn, yɛn nyinaa yɛhunu. Oh. Maame, nti mi mi fɛ sika ayi, mi fɛ sika hyɛ nsɛm sɛ ne ya, di sika no, mɛkɔ adwuma mɛba no, ɔno amanfo na ɔno nkasa ne yie mba ne ba panyin no, nka sɛ daa, maame maame amfa sika na me antɔ aduane o, ɛkɔgye sika wɔ sɛ na ɛtɔ aduane, na maame ɛde sika hyɛ mu, sɛ mede bɛma akora no mmom, wɔn dama ne nya nketɔ na tɔ aduane. Ɛna yɛ a wode ma akwadaa wɔse 5 5 cedi ɛna ade ma nkwadaa nso wɔn nye nkɔtɔ wakye ɛyɛ nokorɛ saa. Yɛtɔ aduane 5 cedi. Ɔkɔ a ɔse mo nkɔgye ɔwakye 55 cedi. Awia nka ho. Nkwalaa no. Mm, awia nka ho. Anwummerɛ ɔba ansa na ɔbɛtɔ aduane ama wɔn. Bɛrima no se wɔma wo sika a wode we nsa. Ti na ɔpɛ sɛ ɔde sika no bɛma woɔ no. Ɛmu nokorɛ ne sɛn? Ma, me, me, ɔboa da. Mebɛgye ade. Nana yaa. Ma mentɔ aduane wɔ abɔnten o. Nana yaa, wode asɛm aba yɛpɛ sɛ yɛboa wo. Ma. Na sɛ bɛrima no bɛma sika na wo nso wode bɛwe nsa a, Ma me bɛn na wama wo sika? Mentɔ aduane wɔ abɔnten o, metumi ayɛ aduane no ɔma di a afei koraa na mahwie bi ato agu. Ɔbaadwoa, Papa. mepɛ sɛ mebisa yɛ nua bɛrima no. Ɔsɛ ɔma nkwadaa no sika, ɔmfa sika no nhyɛ maame no nsam. Na ɔma nkwadaa no sika wie a maame no nso ɔdwene ho sɛn sɛ ɛkwan bɛ na ɔfa so didi. Odidie. Onyi ano maame. Sɛ ɔma nkwadaa no. Yaw Duku sɔfo abisa w'asɛm. Nya me sika, me no na di yɛ, ɔka kyerɛ me sɛ nente sidi. Mepa kyɛw, ma ne nyi ano ma bɛrima no nyi question. Wama nkwadaa no sika. Maame no ɔne ne wo nkwadaa no nso, yɛ ana kwan bɛn na maame no nso fa so didi. Yaw Duku. Maame. Sɔfo yi bisa wo yi, nkwadaa na ama wɔn sika sɛ wɔn fa nidi, na ɔbaa no ɔno ɔdwene ne ho, ɛna bisa wo no. Maame medwene ne ho paa na mepɛ sɛ mede sika ma no kɔkɔtɔ nsa nom paa na wasɛe deɛ ɛna memfa mma no mede ama nkwadaa. Sɛm no wɔ ɛhɔ na case no wɔ sɔfo big mama ɔsɛ sɛ case no bɛrima no kura nsanom hɔ no okura mu wɔ hɔ deɛ na ɛsɛ yɛnyɛ ɔbaa no ɛwɔ mu sɛ ɔna ɔde n'asɛm aba aba but adeɛ no ɔho Nsa no a worenom no, ɛdeɛ paa na worepɛ afiri mu? Sɛdeɛ bɛrima no reka no, so ɔtɔ aduane gu fie no ama wo sika kɔ a, ɛm sɛ woabo nti wonnya ani kɔ anoa aduane no ma nkwadaa no. Aduane deɛ, da bia meyɛ aduane ma nkwadaa no, da bia. Maame, wohwɛ nsa bɛn na ɛyɛ anaa anom? Hwɛ, fa mu dɛ na wonom bi. Ah, wonom fa mu dɛ. Ayi, wɔsɔ ɔnom fa mu dɛ. Ɛla, ɛ, fa mu dɛ, fa mu dɛ nso, ɛ, sɔfo maame, ɛ, big mama, sɛ yɛde yɛyi na ɛyɛ o, wii ni yɛde sɛ. Asɛ laka no na ɔma akyɛ nyinaa yɛ no fa mu dɛ. Laka no. Laka no a. Ayi. Nana ya. Wo ho fɛfɛɛfɛ, wo ma nsa asɛ wo. Ah. Nti bɛrima no wo ho nyɛ n'akɔnnɔ. Asɛ me. Wohunu sɛ nsa no asɛe wo ɔho. Sɛ wohunu sɛ nsa no asɛe wo. Ah. Mepɛ sɛ menom aduro koraa wu. Mennom aduro nwu. Ɛyɛ mama wura aduro ɛna ɛbɛyɛ sa. Obi a bɛrima tumi kasa de ne yere twa me mpoa. Anita wɔ biribiara sen wo. Ɛna Anita ɔno wa na mepɛ no. Sɔfo. Na ɔde twa mpoa no deɛ ɛnka da. Wonim sɛ ɔwɔ yere na akɔtɔɔ so. Wonim. Nti sɛ wonim wonim bɛrima no. Ɔse ɔbɛfa me na ɔmo agyae. Daabi. Sɛ de ɔmo asa aka abu. Ɛhɛn nti sɛ ɔwɔ yere deɛ anasɛ wakɔ na wɔnyɛ ne yere dada ho adeɛ tie o. Wɔn nso waba wo so ɔnyɛ wo ho adeɛ na wanyɛ fast na wama no saa ne wawo mmienu anka sɛ ɔde ne yere twa mpoa. Wonim. Yɛkyerɛ wɔ awia kwan na wamfa so adeɛ sɛn misa kane. Ka mistake a wodi kan yɛ ne first no. Na yɛ a na ɛyɛ me nwanwa sɛ yɛn nua maa no fa na yɛ a na ɔmo ho na ɛyɛ ɔmo dɛ anaasɛ sika na ɔmo pɛ anaa awadeɛ na ɛkɔ agya mo. A bɛrima wɔ ne ɔbaa wo mmienu anyɛ ne ho adeɛ. Wo nso wasan de wo ho akɔtɔ so. Nti wowɔ baako koraa no sɛbi ɔmo mfa nkyɛ me woanhunu nyansa. Dabi osɔfo yɛ no mmaa no bi fii sɛ wanyɛ panin no ho ade no bi a ɔno deɛ ɔpɛ no kyɛɛ panin no. Mm. Nti sɛ woanwene ne saa sɛ ɛbɔ a yɛde bɔ ɔtakyi no yɛde bɔ baa. Na sɛ wowɔ di ka ne na wo baako wɔsan ne na wo se wɔnyɛ wo ho adeɛ. Sɛdeɛ sɔfo ka, wo ho na ɛyɛ wo daa na sɛ sika na wopɛ. Sɛsɛ wabra wo na wabrabɔ sɛ yɛ obi. Mede to amanfoɔ anim, wɔn ne ne nkasa, wɔma me sika. Ɔso ɔno me sika. Ɔma wo sika. Ɔma me sika. Wode na mesrɛsrɛ aduane di. Personally no, ɔbaadwa, ma ne ma me nuabaa no nte aseɛ sɛ ɔte wei ɔnyɛ mmɔbɔ o. Ɔnyɛ mmɔbɔ. Ɔnyɛ mmɔbɔ sɛ Sɔfo wɔ mmɔbɔ o. Nyɛ saa na meka. Deɛ obi ka sɛ ɔnyɛ mmɔbɔ ɛwɔ baabi ofiri ba. Mm. Obi ka asɛm bi a ɛwɔ baabi ofiri ba. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔwɔ nan wɔ nsa. Mm. Ɔn sɛ ɔde ne problem ne nyinaa gu mmarima no so. Ana barima no nso nso mfii. Wo so woyɛ dɛn? Deɛ na woyɛ. Deɛ na woyɛ. Ɔne ɔde ada ne nsa no mu. Ɔnamafoɔ de adeɛ si wɔn ti kora kɔ obi nkyɛn kɔgye nsuo tɔn didi. Maame. Nti sɛ ba saa deɛ da bi a bɛrima. Ayigya yi na ɔte ayigya ha nsu paa nyɛ nna wɔ hɔ. Ayigya ne yɛn nyinaa yɛ bom yɛnim sɛnea wɔteɛ. Adɛn na wompɛ biribi nyɛ na wode w'ani ato bɛrima yi nko ara so? Bɛrima yi nso ɔso ɔma wo sika a wode nom nsa to ama abie mu. Ese ma yɛnhunu deɛ na apɛ sɛ woyɛ. Bɛma no wɔwɔ ahoma so, Yaw Duku, wo mma no papa wɔwɔ so. Yɛn nso yɛte ha na yɛhwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ a yɛbɛboa wo. Yaw, mama menyɛ, na pɛ baabi na me ne nkwadaa no nkɔtena wae. Adwuma bɛn na apɛ? Mpacho, mɛtontɔn nneɛma. Ɛdeɛ nneɛma? Wogyina so. Samina ɛne omo, mpacho. Samina? Mpacho, ae. Deɛ ɔmo yɛ no Ɛna apɛ sɛ wotɔn samina na apɛ sɛ wotɔn ti sika sɛn na wonya wobɛtumi de atɔn samina no. Apakyɛw deɛ ɔbɛnya ma me a. Ɛbɛso me bi ade. Deɛ ɔbɛnya ama wo bi a ɛbɛso woɔ. Mepakyɛ. Samina nso deɛ yɛ samina deɛ yɛtɔ samina ne wɔn deɛ. Da bia yɛsi adeɛ. Da bia yɛsi adeɛ samina ne wɔn deɛ yɛtɔ. Ɛyɛ adwuma papa na waka ne saa. Nyinaa ne sɛ ɔbɛma w'ani aba fam na abɛgya nsa no na ade bɛkɔ akyi ma mimi nda ahomakye na ade nenam afie mu ah. sisi a na asa wobɛnya deɛ ɔde bɛyɛ deɛ. Gya nsu na na yɛ ne ti afutuo. Aberanteɛ wei n'ano dɛ ma. Ɔbaa adwa mi misa ne ti ɛna ɛna wɔn mu. Wohwɛ su na wɔsu no nyinaa ma gift bɛnsere su na ba bɛɛ wɔte wɔ a wɔsu no nyinaa sɔkɔpea no a wɔnya bi nyɛ no ɛno nso ka ho bɛrima yɛ sɛ wɔnya gɛ eti wei no wɔma no wo ne ne mmɛda biem. Ɛndɔ anadwo ne ba no ne n'adamfo ɛsɛ na me nan anadwo yi yɛ ɔma di ma tam. Ɔne wan? N'adamfo ne ba no. Ɔno ne ba no. Maame. Mo hyɛ dɛm mu na mo. Bɛrima no so ɔne wo na bie meboa. Ɔna dɛm wɔ ɛno kora dɛm mɛ. Bɛyɛ sɛɛ ni bosome sɛɛ ni. O bosome bɛ ɛkɔ bɛyɛ mmienu sɛ mmiɛnsa. Bosome mmienu ni wɔn ma wo da to nko ana ada meboa. Ɛno kora deɛ ehia me kora ma. Ɛno hia wo yɛ sure. Mimi sɛ nsɛ wo kunu ɔnom nsa. Ɔnom bi. Wo ne ne mmienu nyinaa nom bi. Ɔnom nsa, nom wii, ɔtena, ɔtumi tena ase na ɔne ne ba sei, ɔnom a na ɔde ama ne ba no. Ah! Wo kunu a ɔgyina fon so no. Mabisa no, medɔ Nyame, Dabi yaw, na meboa. Dabi dabi yaw. Hello, Yaduku. Maame. Ana wobɛtumi ayɛ saa wɔ ɔbaa anim? Ɔse wohu abɛn da wohu abɛn. Ɔse sɛ da wohu abɛn. Akwadaa ketewa tumi bisa ɔpapa. Da wohu abɛn. Wɔnim ade korɔ. Yɛaduku. Kyɛ sɛ wɔkyerɛ me mma no. Sɛbi sɛbi ntampe yi wotumi hye akyi wɔ wo mma nketewa yi anim. Na mo na ɛka wɔn mi nim o. Wo deɛ wo nim o. Ɔno ɔkɔ no onim sɛ ɔnom ntampe. So ɔno ɔkɔ no onim. Ma mefa no kɔ amu na menim but na menim sɛ dan no mu no ɔne ne ne mma ne ne namfofoɔ no ba bɛyɛ saa. Ah, asɛm o. Pɛ ne yɛ ɔba bi yɛnom no. Ɔwɔ ne tua sɛ wɔ no. Ei, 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 ei. Yɛ ɔdo ku na sɛ wohwɛ. Ne mma mpanimfoɔ no mmienu nyinaa wɔn nyinaa wɔn nom wii. Sɛ wo nso woyɛ saa wɔ ɔma nketewa yi anim a, ɛnyɛ fɛ. Metumi nyima no baabi asɛm a wɔka yi ɛnyɛ nokorɛ sɛ sɛ a me papa panyin te sɛ me. Na wode ama wo ba sɛ wɔntoa so. Wo papa panyin mu te sɛ wo na woka. Ne mma mpanimfoɔ no mmienu nyinaa nom wii. Ma nso bɛnom wie o. Oh, ɛno na ɛyɛ mmea no ma. Ah. Ɔbɛdwa sɛ ɔno bɛrima no ɔnom nsa. Bɛrima no Bɛsɛ ɔma ne te ma ɔno anka nkyerɛ yɛ sɛ ɔno nso nom nsa. Sɔfo bisa no. Bɛrima. Yawduku. Ɔpanin Yawduku. Mepaakyɛ wo nso wadaworo ma wonim nsa nom kakra. Dakyɛ menim nom ba menim nim sɛ ɔno nom ne deɛ no. Ɛnneɛ mepaakyɛ hwan na ɛkyerɛ no sɛ wowɔ ɔba na wonom dada. Mepaakyɛ mepaakyɛ dada mehuu no no na ɔnom nsa dada na ne ba ketewa ɔba kɔtoa no gyina akyi no ɔpie biara ɔkɔtɔ adonku na ɔde mi ama ne ba ɔnom wia wia ma ne ba nada nhyia na ɔnom ne nsa dada ɛnyɛ dɛ hu na ɔbɛsua nsa nom. Sɛ wonim na wokɔfaeɛ. Na ɔnom ne nsa dada. Na wokɔfaeɛ. Atwan. Adɛn na ɛsɛ sɛ wodwane agya? Na nti sei, ɛsɛ adeɛ kɔ na ɛkɔ too much dodo. Mayɛ amabrɛ. Ɔno ara ne maame apam no. Ne maame bɛfa no kɔtena yɛn sɛ nti wasa apam no ama bɛtena no so. So ɔtumi biem. Ɛna bɛyɛ ade sɛ ɔme so ɛnti ɔde me nam ɛka nkansɛm mu ɛto me so. Ɔno ara ne maame, ne maame nua no nte kwan mo. Ɔbɛfa no kɔtena ne nkyɛn titiri. Ɔno mo nsa sama maame no asa apam no ama no asa abɛtena me so. Adɛn? Wo na sɛ nanom nsa mɛfa no wawo mmienu. So wate, masa abɛtena ne so. Ɛna ase me nkɔ. Nti ɔbaa no ɔbaa no kyerɛ sɛ seesei no pɛ baabi ma ne ntena na bɔ ne dwetire. Ɛno nso wosɔ mu sɛn? Papa ɔno ɔbaa no yɛawɛ sɛ menyɛ adwuma yɛ. Afei madamfo bi abrɛ me adwuma a mene no ahyɛ aseɛ yɛ adwuma. Nti mede aka deɛ mede kɔ a wɔ me tirim sɛ mɛpɛ deɛ ama ɔne nkwa no ayɛ dɛ atena mu. Me me ma no ma obusa no ankasa me me dɔ me ma no. Me ma no Duku, ya duku. Ɔbaa yi wo da pɛ no. Ɛma me se pa mo mpa ne ne yɛ no wɔ mu no deɛ. Ne tumi ne tena bi. Bɛrima wo da pɛ no. Biem. Eti wo hwɛ yaw. Eh, yaba mu bi, Nhyira FM yaba mu bi. Yɛaba mu bi, na yɛse mpena foforɔ a woanya no ti na ɔbɛɛ wompɛ no biom. Wo so wahwinhwan sɛ tuo yi koraa nyinaa asa, enti wompɛ, wokɔfa deɛ mu oduo meboa. Na mente saa, me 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 sɛ meda no meda egya hɔ nom aa na ho na wahu me meda wo na ne nua bi wɔ ɔyɛ bicycle ne dan ketewa bi mu wɔ me ne ne ɛyi nkɔla na bi ɔwɔ sɛ ne ba baa no kɔ bɛka aseɛ no maa ne ma ne ma daka mu anim hɔ no mekɔdɔ me nam pena bi ankyɛn ɔno ɔyare wɔ si na ɛka na meda kaa mu. Ɛmu sɛ ɔsɛ ka sɛ meda me mpena nkyɛn. Adɛn na wode wo mpena di n'atɛm? Ɔbaa a wo ne no awo mmienu, wode wo mpena di n'atɛm saa? Emu ɔyɛ o yaw. Menyɛ bi da. Ɔnyɛ ka. Anita, da biara ɔde Anita twa me mpoa. Ɛma onya koraa ka kyerɛ wɔn sɛ ade a woyɛ no gyae. Na wontumi mfa wo yere dada ntwa ayi ayi nana yɛ mpoa saa. Anita nso bɛdi m'atɛm. Ɛno Anita bɛdi m'atɛm. Yɛn nua bɛrima no asɛm bi atwa toɔ mu. Okay. Ɔkɔfa ɔbaa no, ɔde ne kɔ fie. Ɔbaa yi ɔte ha yi. Yawduku, wonyi asɛm yi ano ma yɛn. Onim. Hello, Yawduku. Maame. Ɔsɔfo sɛ ɔbaa yi wofaa no wode no akɔ fie akɔkyerɛ mpanyimfoɔ. Bàtɛ mi mi fie anasɛ. Wa wo fie. Mi mi fie. Ayi. Ìbàtɛ mi fie mi mi fa ne nkɔ yi. Fa ne nko nti wɔ busuani bi anim no. Ɔbaa no nso fie nso ɛ. Mi busuafoɔ no mu nim no. Mi busuafoɔ nyinaa nim no. Eyi si a obiara nsɛm nane anɛteɛ. Duku mpatsɔ ɔbaa ne fie nso asan de n'akɔ hɔ. Mpatsɔ ɔbaa ne fie no ɔno ofiri agogo. Meka kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ ne maame na menam sɛ mehu no no ɔno te fam mo nti ɔnam ne biribiara ɔyɛ ma no. Ɔbaa no abusuafoɔ nso nim no. Ɔbaa no maame no mene ne kɔ ɔna menim no sɛ ne ba no mpasibia sɛ menim obiara bi. Ɔpani de kun pɛ sɛ mema wote aseɛ sɛ sɛ wopa dufudeɛ adeɛ a anaa wotɔ asonsono adeɛ na wantua prɛmire na ɛda wo ka o. Ne sɛ woafa ɔbaa wo ne ne te dɛm nti woda sɔreɛ na sɛ sɛbe nyame amfa saa ma na sɛ woatɔ anka wode ne fa. Na pee ɛbɛn ɛdɛm mu yɛ mu yie papa bɛda ɛdɛm ɛsi ɛyɛ aneɛ sɛ obi sika ni ɔyɛ na wuwu papa ka obi si na ɛhyɛ bɛbɛ bi a ɔba wa na ɔte ɔba mu a wosi sɔre fa pra yɛn pra wo dɛm. Nipa tete ne wofaa no no a wo ne ne kɔda da koro no ara no adeɛ kyeeɛ na sɛ wansɔre na ɔbaa no afiri mu a anaa mekyerɛ sɛ wawu a nka wode ne bɛfa ɛ ɛyɛ ayɛ sɛ asɛ woanya adeɛ ɛfoɔ ɛbia ne sɛ woyɛ ne siesie na sɛ wofaa no abusua mu anka sei na wode ne bɛyɛ no mepakyɛ meda kɔma no abusuani na ɛnam ne so a mehu no ni mene maame maamefoɔ ɛna akɔ akɔhyɛ ne nsam ɔkɔ amo ɛma no akɔtena akɔtena akɔ amo ɛyɛ yɛ ɔdo ko hwɛ ɛde aba naa na ɛnya aba nea aba naa na ɛnya aba wɔbɛn wo so mpɛ ne biem ɔbɛn nso so wɔmpɛ ne biem ɛsɛ wo ne na wo mmienu wo so ma ne sika a wɔde we nsa to wo hwɛ nhyira fm yɛaba mu yɛ yɛboa nipa wɔbɛn yɛnhwɛ ma ne nkɔ saa kwa na sika no nso yɛmfa ma no nom nsa o daabi Ɔbaa yi ne yɛbea ne sɛnea ɔte hɔ a wasɔre ne dua so, watoro pe hwɛ n'afono, n'afono mmienu. Ɔbɛyɛ toro pe, watoro ankasa na osia. 29 years, wɔnya 30 years mpo. Tiri ho tantan. Ɔbɔ nnua, nnuaborɔ na ɛyɛ ne saa. Ɛnyɛ biribiara na nnuaborɔ. Te sɛ bena sɛ wɔkyerɛ okura mpo no, nnuaborɔ sɛ na wabɔ me ɛno anwummerɛ. Osuo no mu ɔka nnuaborɔ sɛ na wabɔ. Nnuaborɔ na ɛyɛ ne saa. Wobɛbɔ me dua na mata mo sika atɔ aduane adi a, nsansoɔ na ɛma wo so. Wodome me na ɔde bɛgya dwom no wadi maame ɛma wo so maame ma no dɛn na ɔte hɔ no no sese solution a wɔse yɛ pɛ girl yi sese wɔse ɔbɛtɔn semina ɛne obo nti kwan a bɛrima no bɛfa so ɔbɛboa no na yɛn nso yɛ wɔ biribi a nso yɛde bɛ support no ama watumi atɔn samina ne nneɛma na ɔbɛtɔn ne yɛni ɛso yɛhwɛ sɛ yɛ nokorɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma no de aboa nkɔlaa no a because ɛnɛ deɛ mmaa yɛ titiriw yɛ koraa ne yɛhwɛ mma ɛno ne adeɛ ɛsɛ sɛ ɛno na ɛwɔ sɛ ɔbɛn wɔ te aseɛ afɔ ɔde n'ani nyinaa ato bɛrima no so daabi maame wohwɛ asɛm a mama ɛka yi ɛyɛ asɛm emu odu na bɛrima yi yɛka sɛ yɛde yɛn hwɛ na kyerɛ sɛ deɛ bɛsa akɔsi baabi esi Eti ese Nhyira FM yɛayɛ ba mu yɛpɛ sɛ yɛboa wate ah yi w'ani firi bɛrima no so wate gyae su no ɔbɛyɛ wo dɛ dodo na gyae awoɔ no wofa bɛrima no a ne na wo na wagya akora no to so na wafa akɔfa foforɔ gyae mmɛɛmasɛm 29 years wawo 4 gyae mmɛɛmasɛm Ma wɔn tete mu wɔn na mete mi wɔn na tete wo deɛ wɔn yɛ mi wɔ no ne wɔn fa asefoɔ akɔla akɔla na ɔbɛgye odi ma tɛm. Ɔbaadwoa mpɛ sɛ meka biribi kyerɛ yɛ nua ah. Ɛna wiase no ɔbaadwoa wahu sɛ wo nua baa adwene mu ɔmmra sɛ bio kwasea bi ahyia wɔfrɛ wɔ akonta nkwasɛm ɔbaa no sɛ ɛɛ nhyira fm wɔ mmoa bi anaasɛ yɛ nyinaa wɔ support bi de support no a ɔnyina nhyira fm a ɔnhyɛ yɛ bɔ because nsa nom yɛ adeɛ a wotɔ mu a ne fɛ mu firie nsa nom ne adwamammɔ wotɔ mu a nti ɔbaa no wohwɛ wanom akyɛ ɔn sɛ opia personally no hu naa. Nti. Na wa wohyɛ dwa no wohyɛ ne dwa koraa ɔmfa nkɔ nom nsa. Nti ɛhɔ no yɛma ne nte aseɛ na ɔmpɛ bibi. Maame yɛhyɛ wo dwa womfa nkɔ nom nsa. Mpakyɛw memfa nnom nsa. Mennom nsa. Nkwadaa chop money koraa wode anom nsa. Ah nkwadaa chop money. Ɔbo. Wɔde nkwadaa chop money anom nsa. Maame meyɛ aduane ma me mma yi. Maame maame yɛpɛ sɛ yɛhyɛ wo dwa. Wo yɛ sure sɛ womfa nkɔ nom nsa. Mpakyɛw memfa nnom nsa da. Hyɛ yɛ bɔ. Mehyɛ mo bɔ, memfa nnom nsa da. Yaw tete bi o. Yaw. Mama. Maame, na yɛpɛ sɛ yɛhyɛ wo dwa no na ada so ɛdwene yaw ho. Yaw no wayɛ wɔ bi anaa? Ɔbaa yi deɛ n'adwene wɔ bɛrima no so. Sɛ the way a ɔteɛ no, mm. yɛhunu akɔwensafoɔ bebree. Mm. Ɛbɔ ne deɛ ɔka no wɔ n'ano kwa. Ah. Nyɛ adeɛ ɛfiri n'akoma mu. Nti deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ ne sɛ yɛpɛ obi a ɔtɔ ne saa nɔɔma no bi na ɔyɛ go kam. Mhm. Ɔkɔgye nsɛmina ne ɔmu no a ɔtɔn na ɔde sika no kɔ na wagye foforɔ na wate ne mfa soɔ. Tietietietie ne sɛ yɛde thousand anaa 2,000 hyɛ ne nsam deɛ ɛmmoa. Maame, yaw no di n'akyi a bɛwu agya wo ma no wɔ hɔ. Tie deɛ meka kyerɛ wo no, wɔn wɔnwene wo ho o. Ah, wɔnwene wo ne nkwadaa no ho. Obi ka kyerɛ m sɛ Anita, ah, Anita. Yee, wɔbɛ yi akorakyeɛ na eku no awurade. Ɔmo dɔ ɔmo ho o. Ah! Anita pɛ sika sɛ dɛn kora mede bɛma no, mene bi kora bɛkɔ. Kyɛ sɛ agya no a yɛhyɛ no kora nyɛ wɔn anadwen ho o. Dabi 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 sɛ obi a ɔhye saa. Emu emu ɛyɛ o. Akeka si ɛni ɛkɔ yɛ. Mama, mama bia ki bi wɔ ha. Ɛba ɔbɛ nyabotrɛ nyabotrɛ. Mama, wosɔ bɔ ɔbɛ bi no ɛyɛ dɛ yɛ a. Sɛ ɔhwɛ a nneɛma kuta nneɛma mu. Enti wonya saa line no bi ama na wɔmɛti. Nyabotrɛ asɛ wo wura hyɛ so nyabotrɛ asa. Bubu nsɛm no mako mako na ɛhɔ ne hia paa wate ase. Woso sɔfo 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 mesrɛ wada ma big mama big mama woso obi a wɔtwe bi saa. Adeɛ no ho ɔdɔ na agyingye no. Asɛm. Sese nkwadaa no hwɛ ne nneɛma no nyinaa no. Ɛnhyɛ da ni na koma mu saa o sɛ adeɛ no nti kɔ no a bɛrima no mma fie ne ade no a nti onya ɔka sɛ ɔmpɛ ne bio no ɛnde ɛla bi bɛrima no wasia ne yɛka nka ɔbɛte ase bɛrima mbɛ fie nti wɔnyi fa no nto nkyɛn ah. na wɔnhwɛ nkwadaa no daakye because akwadaa no okura yɛ kɛse fɛ sika tɔ anka ntumi ntɔ bi. Wɔbɛn nso so hmm. Abusua wohwɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ a yɛboa no na yɛpɛ nneɛma no yɛpɛ samina no bi nkwadaa wɔ se nkwadaa no nkɔ sukuu yɛbɛhwɛ ayigya ha yi ara deɛ yɛbɛnya sukuu a at least yɛbɛtumi ahwɛ nkwadaa no sɛ ka wakoma ɔbɛyɛ asɛm yi awerɛho nokwasɛm baatan nkwadaa nan 29 years wɔde anom nsa adwendwene nti big mama deɛ wokaayɛ no wo se nsa ne ana ne gya yɛ den bɛ mehu ne sɛ Wei ɔyɛ very young sɛ ɔyɛ n'adwene yie a sɛ ɔbɛma n'ani akɔ ne mma no ho ne n'abrabɔ ho na ɔbɛyi n'adwene afiri barima no so a ɔbɛgyae nsa no nom. Enti sɛ ɛka w'akoma na wopɛ sɛ woboa yɛn na yɛboa ɔbaa yi a boa yɛn mfa sika no nsi ne so ka yɛde ne ɔno ara ne number to dwa but mo a mohwɛ case yi sɛdeɛ ɛteɛ yi a yɛde ma no ɛbɛyɛ yie ni. Enti momfa nsi ɛyɛ Nhyira FM yɛ account ankasa a ɛkuta yɛn. Y'account ankasa, wei a me ne wo kasa yi, ɛwɔ y'accounts office. Nhyira donations, nhyira boodoo, deɛ mode si soɔ nyinaa no, number wei a, ɛyɛ 0550, nea ɔbɛnya biara ketewa bi nsua, 0550 068 822. Number no biom nie, 0550. 0550 068 822 Sɛ ka w'akoma a, yɛn ara yɛreba mu na yɛapɛ adwuma. Nneɛma a yɛ a na ɛsi sei no, yɛ a na bebree no ɛnyɛ kwa. Wei wɔbɛsu a wɔbɛwu agya nkwadaa no wɔ hɔ. Ɛno na yɛmpɛ sɛ ɛbɛsie. Nti yɛbɛ monitor no, yɛbɛma n'abrabɔ asesa. Ɛnɛ wɔbɛɛyɛ a watoro yi, the next time yɛde no bɛba abɛkyerɛ mo. Yɛapɛ adwuma no awie ama no awie, yɛde nkwadaa no ato sukuu mu no, yɛbɛma no asan abɛtena so na moahwɛ Nana Yaa ne tebeam yɛ a ɔteɛ na woa woahunu sɛ nsesaeɛ aba. Sɛdeɛ monim no, ɔbra deɛ the game changers, nokwasɛm da biara Mama Efe wɔ ha na ɔka. Maame, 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 ka w'ano tom. Koa no tom. Na neɛ wɔdɔ bɛyɛ wo a na ayɛ wo da so di akyire. Wobɛwo du obi anhwɛ wo. Deɛ meka wotie deɛ meka no. Wobɛwo du yɛbɛbɔ thread. Bɛrima bie ne wɔbɛyɛ wo ho adeɛ ɛno na wopɛ. Ɛno na wopɛ. Ah. Samina koraa samina koraa koraa ntumi ntɔ bi. Nkora deɛ ma yɛ fi a wɔsɛ mo mo fa nkɔmɔ ofiri yɛn si. Sɔfo ma memfa namba no nto dwa. Ɔbɛyɛ asɛm yi deɛ wohwɛ yɛwie a ɛyɛ maa Gifty ne ne bɛtena ase na wasaeke n'adwen baabi a n'adwen no wɔ no wɔsɛ firi hɔ saa na yɛatumi aboa no. Dɛ wo deɛ ka wakoma fa si yɛ so. Yɛn a yɛbɛhwɛ ahyɛ ne dwa no wɔpɛ wɔn mpo wɔbɛgya nsa no nom na wayɛ adwuma hwɛ nkwadaa no. Namba no yɛ 055 ɛyɛ 0 0550 068 822 0550 068 822 Ae, Nhyira Donations yɛ number a ɛfiri tete nyinaa wo sɛnde sika a wode si soɔ no, wei wo sɛnde a ɛkɔ yɛ accountant hɔ straight, yɛbɛhwɛ na ɔbɛyɛ apɛ adwuma na yɛde ama no na ne mmɛn nso so mmienu, wɔn yɛ nnan mpo, yee mu ɔyɛ oo, mu ɔyɛ. Sɛ wode hyia ni a nti nka wobɛto no agyaagyaa mu anaa? Ah, ɛyɛ ɔne okunu no asɛm, bɛrima no deɛ bɛrima no so ɔmpɛ ne biem, ɔbaa nso so ɔmpɛ ne biem, nti yɛmpɛ sɛ yɛde yɛde ne pressure to bɛrima no so a ɔbɛsa akɔ de case no aba. Nti nti na yɛyɛ a yɛba mu sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa no no. Nti yɛka wakoma ketewa bi nsua. Ah, wonya 5 cedi, 10 cedi ma yɛbɛgye. Wonya 1000 Ghana, 2000 nso a yɛbɛgye. Baabi a wotie yɛ firi bia, deɛ wobɛnya biara wo deɛ fa si number yi so na yɛn nso yɛbɛhyɛ no dwa, yɛbɛkɔ akɔtwa na yɛde abɛkyerɛ mo. Monim sɛ yɛdeɛ yɛyɛ da biara na ano dɛnkyɛmmoɔ so container nneɛma ma wɔba a wawo nkwadaa nsia, nkwadaa yi nyinaa autistic, yɛkɔɔyɛ kɔ bie shop yi de maa no, ne kunu adwane agya no, nkwadaa yi nyinaa autistic, wɔde wɔn fa hene. Ɛne ade. Nti monim sɛnea yɛyɛ yɛn adwuma dada. Ɛnnɛ anɔpa yi me ne wo kasa yi, sika kɛseɛ bi paa bɛka yɛn nsa yɛ ɛwɔ sɛ ɔbɛn yɛde ma no. Yɛde bɛba abɛkyerɛ mo ɛberɛ sɛ mu. Nti saa na yɛyɛ yɛn adwuma no. Yɛ wode case no ba ne yɛhwɛ na ɛwɔ sɛ boa wo a, yɛboa wo a na yɛaboa wo. Nti sɛ ɛka w'akoma a, sɛdeɛ mede number no ato dwa no, 0550 068 822 wei ɛyɛ yɛ accountant yɛ account office sika yi wo sɛnde a ɛbɛkɔ yɛ account office straight straight ketewa bi nsua mm ketewa bi nsua nana ya mensu ah, biem wate mensu biem wate yi wadwen firi bɛrima no so wate mɛnwene ne ho sɛ woyɛ adwuma ha sɛ yɛtumi hyɛ wo dwa no na wotumi tɔn samina no nya mfasoɔ na wogyae nsa no nom a wode wobɛhu sɛdeɛ wobɛsɛ siw dada mu Mmarima koraa bɛbɔ wo ho akyɛdeɛ na woayi w'ani afiri mmarima no aka no so, woate? Wobɛhunu mmarima bɛɛ bɛba. Barima biara wohu sɛ wonyɛ adwuma sɛ yɛ a na ɔbɛyɛ wo. Ah, ɔkɔfa ɔbɔ ɔwɔ adwuma. Nti wo so yɛ adwuma na barima mɛfa, woate? Ɔbaa a woyɛ adwuma nti ɔbu wo. Nea meka woate aseɛ? Ah. Afei yɛda mo ase, yɛda mo ase pii. Yɛbɛyɛ no saa na atumi aboa, yɛbɛyɛ no saa na atumi aboa. Ɛɛ, ma menkɔ me second case so tɛw, ma menkɔ me second case so tɛw. Alamisa Akogiri, Alamisi anaa Alamisa, Alamisi Akogiri, me mo akɔ aba ɛba Nhyira FM so. Wo ho yɛ, nea wofiri te sɛn, ɛhe na wofiri baa ha? Fa yi ase ɛɛ atɔ nso kwan so fa yi ase na afiri baayɛ edin bɛɛ paa na yɛde frɛ wo wɔ hɔ. Patience. Patience ɛna yɛde frɛ wo. Bɛ wo kurom din ne Alamisi no ɛdeɛ na ade nam awia yi. Pacho awia deɛ bɔkɔ. Mm. Na ɛyɛ me sister kunu a yɛfrɛ no James. Na ɔno ne me sister na wɔn te Atosu Kuwait. Mm -hmm. Wɔn te hɔ na wɔn awo mmaa mmienu ɛɛ nkwadaa mmienu. Nti na wɔte hɔ no ara na ntɔkwa bi baa wɔn ntam. Ɛna me sister no tukɔ tenaa ɛyi yɛfrɛ no sɛ Kuwait hɔ ɛyi ɛyi last stop ɛ Kuwait hɔ nom. Ɛna ɔtukɔ tena baabi foforɔ. Nti ɛwɔ mu ara na ntɔkwa baa wɔn nkyɛn na ɔkɔɔ hɔ nom. Nti ɛka ɛnɛ kakra bi na yale kaa me sister na wɔde no baa Agogo hospital. Nti Agogo hospital na na obi foforɔ na de no baeɛ na ɔfrɛ me sɛ wo sister mede no aba Agogo hospital hɔ ɛna me si o mekɔɛ mekɔɛ wɔ hɔ ara na wɔn yii no wɔn yii no na na yare no mu ɛyɛ den nti na mehu sɛ sɛ kɔ a mekɔhu no kɔ na ne fu adoa. Wo sister no? Sister no mebisa sɛ na sister adɛn ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem na ɔno deɛ no ɔnom nsa. Wo sista no na ɔnom nsa. Ɛde nsafoɔ mmienu na yɛahyia. Wo sista no nso twa bi paa. Na adeɛ wontwa bi. Na ɔne ɔtwa. Awurade nsa bɛn na no wɔnom. Ɛyi ɛma mo we nsa sɛyi. Ɛna no ho asɛm paa na big mama yɛbɛhwɛ o. Ɛmaa basia na wada ne nsadweam na wɔrewe nsa. Awurade Nyame. Mpakyɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔnyem no nti agogo hospital naa na ɔyaleɛ na doctor mu ka kyerɛ sɛ yɛnkɔ twa scan nafunu edu a na yɛnhwɛ ade korɔ ɛwɔ mu nti mebisa doctor no sɛ nti ɛyɛ ampa sɛ me sister no ɔnyem a ɔna ɔso wɔn ho hwee wɔ mu ɛna me so yio nti edii one week na ɔmo yii no ɛna mede no kɔɔ baabi a mete no Nti ɛwɔ hɔ ara na. Yo maame nso wɔtwa bi left and right adɛn ɛdɛn ne ha na wo sister nso nom nsa saa second case ɔno nso ne sister wɔnom nsa saa hmm? adwendwene anaa ah. Ɔne ne kunu na na ɛteɛ ɛna wɔwe nsa saa wɔwo sɛe ɔwo mmienu ɔno ne sister no ɛbla eh, no wo mmienu ɔne bra no wo mmienu wo sister no ɔte ase ana ɔwɔ yi ɔwɔ firi mu oh Ɔfirim ne yareɛ no mu no ara na mede no kɔɔ sirem. Mede no kɔɔ sirem na ɔfirii mu. Nti na nkwadaa no na nkwadaa no wɔ ha. Nti ɔno koraa na ɔyare da yɛfrɛ no sɛ. Wawu agya ne mma no mmienu wɔ hɔ. Nti na ɔwɔ hospital hɔnom na ɔka kyerɛ me sɛ menkɔ baabi a ne kunu no wɔ na menkɔfa nkwadaa no nka ho mmra na wɔn nyinaa wɔnkɔ sirem na baabi a aduru no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛtumi bio. Nti mekɔ hɔ na mekɔfa nkwadaa no baa baabi a mewɔ no. Nti ne one week mu koraa na ɔntim na ne nan ase nyinaa ataatae. Ɛna mede ɔno ne nkwadaa no nyinaa kɔɔ sirem. Nti kɔɔ hɔ no ma na wɔkɔ hwehwɛ mu na wɔka sɛ yɛ duabɔ. Obi na abɔ ne dua. Ɛna wɔn yɛɛ biribi awie wɔn da ne dua no bɛwie no koraa na 3 days koraa maa ɛna ɔfiri mu. Sister no. Mpatwa. Oh. Nti na nkwadaa no wɔ. Na sɛ dua no nyaa ne wie yi. Mpatwa na ne koraa doae. Nti Na nkwadaa no wɔ sirem na na wɔkɔ sukuu. Nti ɛwom ara na ne bla bla na ɔno ne ɔno te no, ɔnyɛɛ ne ho adeɛ. Nso yɛ siremfoɔ amammerɛ deɛ, wonyɛ ɔbaa ho adeɛ na ɔwo koraa bɛyɛ ten a yɛ ɔbaa no dea. Gye sɛ ɔkɔhu abusua ansa. Nti mede nkwadaa no kɔɔ hɔnom. Ɛna bra no ka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔkye ayie no. Ɛna mese yoo. Nti ɔkɔkye ayie no wieɛ no, the following day a ɔbɛba Kumasi, ɔkra me maame sɛ ɔbɛba Kumasi. Ɛna esi hɔ. Nti nkwadaa no kɔ classes, extra class. Nti ɔkɔɛ no ɔka kyerɛ nkwadaa no sɛ kɔ na ɔkɔ no ɔmma Kumasi, ɔbɛtwɛn ɔmo wɔ baabi. Nti ɔmo firi hɔ a ɔmo mmra hɔ. Nti nkwadaa no kɔɔ classes wie ɔmo ankɔ fie ɛna ɔkɔfaa nkwadaa no ɛforo kaa baeɛ wɔn obiara nnim. Ɛna ɔde nkwadaa no baa Kumasi. Ɛna me maame frɛ me sɛ ɔma no ɔmo kɔɔ classes ɔmo amba fie o. Ɛna ɔmo sɛ ɔmo amba fie na ɔmo wɔ he na ɔmo papa yɛ. Ɔsɛ ɔmo papa nnura na ɔkra me Ɛwɔ sɛ serem hɔ? Patwɔ ae. Kuro bɛɛ so? Ɛyi Bongo. Tena nkoraa no wɔ serem ɔmo kɔ sukuu ɛna ɔmo kɔɔ sukuu da koro ɔmo amma fie toa so. Nti na ɛyi me maame frɛ me ka kyerɛ na me sɛ na ɔmo papa yɛ ɔsɛ ɔmo papa kra me sɛ ɔba Kumasi nti wɔ ɛyɛ me sɛ ɔyɛ sɛ ɔwɔ bɛduru Kumasi koraa dada ɛna me sɛ daabi ɛbɛyɛ sɛ papa na ɔde nkoraa no aba nti me sɔre ahomakye 4 o'clock na me kɔɔ Kuwait hɔ no me kɔɔ na me kɔ bɔɔ no pono mu Ɛna opue. Ɛna mese, Na adɛn na woyɛ saa? Wode nkwadaa no ba, wombɔ wɔn amanneɛ, na wode nkwadaa no afiri serɛ mu aba. Ɛhɔ ara na ɔkaa sɛ, Nkwadaa Wo no. na ma wohwɛ nkwadaa no? Mepaakyɛw, na nkwadaa no wɔ wɔn, ɔno ne ne maame, wɔn maame te ase ni, na wɔn wɔ mpa, de papa ne ne maame no hɔ. Nti Mente aseɛ, yale. nya aboterɛ. Na nkwadaa no wɔ papa bɛn ne ne maame hɔ? Deɛ ɔwo wɔn no. So, Sɛ me wo sister ne sister ne no kunu wawu? no. Ae. Me sister no owu nti me bɛ fa nkwadaa no kɔɛ ansa na owu yɛ no na nkwadaa no wɔ me me maame hɔ wɔ sire mu patran na ɔmo wɔ hɔ ɛna ɔno no firi ha sɛ ɔkɔ akɔkyɛ yie no nti ɔkɔɛ no ɔkɔkyɛ yie no wie na ɔde nkwadaa no baayɛ. Bɛrima no nso yɛ frafrani saa. Ɔnyɛ frafrani. Ofiri he? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ fantini deɛ bɛ me nim. Ɛna ɔkɔɔ sire mu kɔyɛ yie no ɔdii sɛɛ wɔ hɔ. Ɛyɛ me sɛ ɔdi bɛyɛ one week mu. Na ɔne nkwadaa no na na ɛwɔ hɔ. Ahaa, na ɔne nkwadaa no nyinaa na na ɔne ne nkwadaa no nyinaa na ɛda dan baako. Dan baako mu. Ɛna prɛko pɛ nkwadaa no ayera. Ahaa, nti ɔde wɔn baeɛ. Nti ɔde wɔn baeɛ no na me se daabi nkwadaa no wɔ papa no ɛna mekɔɛ na mekɔbɔɔ no pono no opie na meka kyerɛ sɛ na ɛyɛ adɛn na ɔde nkwadaa no ba a wanka kyerɛ obiara sɛ o sei ne sei ne sei ne sei. Ɔna ɔse nkwadaa no magya wɔn ama wo maame o ɛna me so me maame bɛrima no. Ɔka sɛ, Magya wo mama wo maame o. Ɛna mese, Woagya wo mama me maame na me maame san fa fon mu afrɛ me sɛ nkwadaa no wɔamma fie, wɔkɔ classes wɔamma fie. Yɛkasa no ara na akwadaa ketewa no pue baeɛ. Ɛna mese, Na eh, hwan na ɛgyina w'akyi? Ɔse, Ae, na ɛyɛɛ dɛn na mede nkwadaa no kɔɔ sirem, wɔn maame firim no, Maame ɔno nya nso so na aboterɛ wɔn wɔ na no. ɛntorɔ a kyerɛ sɛ bɛrima no atwa ntorɔ wɔtwa ntorɔ no wie yɛ akwadaa no apue aba. Mpakyɛ ae, akwadaa no abue gate sɛ ahomakye no, wohu sɛ wɔn Awurade Nyankopɔn. Ɔmo firi ɔmo firi Sirem baeɛ no, ɔmo bɛduru ahomakye bɛyɛ 5 mu hɔnom no. Nti 5 mu hɔ no na ɔmo kɔduruiɛ na ɔno koraa ɔmo nyɛ nworɔ ɔmo ho koraa mpo ɛna ɔmo bɔɔ pono na ɔno no pieeɛ. Nti ɔmo pieeɛ na akwadaa no ketewa no di n'akyi Bɛrima no pie wanyɛ baeɛ. smart wohwɛ. Wahu. Wɔse wɔgya nkwadaa no wɔ Sirem. Ɔka kyerɛ me Saa sɛ nkwadaa no hyɛ dan mu. Ɔmo hyɛ dan mu. Ɛna Awurade. ketewa no nso hu tee sɛ yɛreyɛ dede no na ɔpieeɛ. Ɛna me sɛ na nyɛ akwadaa no na ɛhyɛ dan mu hɔ nom. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ah yɛ dɛn na mekɔgya nkwadaa no wɔ sirem na me maba ha. Ɛna me se sɛ wo deɛ woanyɛ ɔbaa no ho adeɛ nti wopɛ wo mma no a wɔ sɛ wokɔ hɔ na wo ne abusuafoɔ no kɔkasa na wonyɛ dɛn wontumi afa wo mma na wokɔ hɔ sɛ wokɔkyɛ yie prɛko pɛ na wode nkwadaa no abɛduru ha saa na ɛyɛ no. Ɔse ah ɔpɛ sɛ nkwadaa no wɔ ha. Ɛna me nso sɛ wopɛ sɛ nkwadaa no wɔ ha deɛ ɔwɔ sɛ wo ne ɔmo di nkɔmmɔ na ɔmo hu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ nkwadaa no wɔ wo hɔ wɔ ha. Na ɛyɛ dɛn na ɔkɔ yɛɛ saa woyɛɛ saa na ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ korɔnaadeɛ no anaasɛ dɛn. Ɔna ɔse ae. Nti ɔkɔyɛɛ police case ɛna ɛkɔɔ Asokwa. Nti ɛkɔɛ chief no a ɛwɔ hɔ no kaa sɛ ɛyɛ no dɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ ɔkɔyɛɛyɛ no na kyerɛ sɛ wawia nkwadaa no no. Nti ɔpɛ no ɛyɛ nokorɛ mu a ɔnyɛ dɛ ɔmfa nkwadaa no mma me na ɔmo ɔmo wɔ mo hɔ. Sɛ ɔyɛ ready sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ no nkwadaa no ho adeɛ a na wakɔyɛ. Na wabɛgye ne mma. Nti saa na ɔmo yɛɛ. Nti me saa de nkwadaa aduru sɛ ɔmo bɛyɛ ɔmo maame yie ɔmo wɔ amammerɛ wɔ sɛ ɔmo yɛ. Ɛna me ne nkwadaa no nyinaa yɛsan kɔɔɛ. San kɔɔ serɛ mu. Atwan. Nti yɛkɔɔɛ no me nso mawale nti na mewɔ me kunu fie. Nti mekɔɔɛ no ɛnkyɛ biara na me nso mebaeɛ. Nti mebaeɛ na nkwadaa no wɔ me maame hɔ a wɔsan de wɔn kɔtoo sukuu mu wɔ hɔnom. Nti second one no wansan ankɔ biom. N'adamfo bi a ɔwɔ yɛ kurom hɔnom no ɛna ɔma nkwadaa n'adamfo no kɔɔ yɛ ɔnim yɛ fie hɔ ɛna ɔkɔfaa nkwadaa no. Ɔse saa da no na nkwadaa no wɔkɔɔ sukuu wɔbɛwura wɔn ho wieeɛ ara na ɔka kyerɛ nkwadaa no sɛ mo papa sɛ memfa mo mmra. Ɛna ɔmaa n'adamfo wia nkwadaa no. Ɔsan wia nkwadaa no baeɛ. Ɛde wɔn maa kaa. Nkwadaa no panyin wɔ sɛn? Panyin no ɔbɛdi na first no na wɔ 13 years ɔkɔ 4 years. Sɛ nkwadaa 4 years ɛyɛ 3 years ɛkɔ 4 years nie. 3 years ɛkɔ 4 years ni. Ɔmo anyi. 13 ɛna sɛn? 13 ɛna 10 ɔkɔ 11. Yo yɛn kɔ ahoma no so na yɛne James nkwadaa no papa yɛne no nkasa. Hello Owura James. Hello. Hello, Mr. James. Yes, sir. Me mo akɔ ababa nhyira FM so awia yi. Mpasa ha. Yo, yɛfrɛ wɔ awia yi ɛnyɛ bɔne, ɛyɛ bɔne kora yɛkura mu. Ɛne sɛn? Ɛɛ Alamisi ɛde waba ha. Na wɔde wo baayɛ a na sɛ wɔka nyinaa yɛ tiawa. Wo ne ne sista Wɔ ade, wɔyɛ wo sista no ho adeɛ, woanyɛ ne ho adeɛ, na ɛsɛ mpena tweɛ, nkwadaa mmienu apiem, ne sista no fofie anto ata, watoa nananom seɛ do ama nkwadaa no, ɛnam sɛ wonyɛ ɔbaa no ho adeɛ nti nkwadaa no abɛdi wɔn hɔ, wafa kuntunu ase kwan deɛ ɛdi kan wabɛwia wɔn, wɔn abɛgye no, wɔn abɛgye nkwadaa bi, ɛtɔ so mmienu, wasa apɛ kwan asa afa so abɛwia nkwadaa no biem. Mepatwɔ meɛhunu asɛm no nokorɛ wɔ mu. Mpakyɛw adɛn na asɛm bi wɔ hɔ a wɔnfrɛ me wode me kɔɔ ɛ. Oh wadaworoma paapa yɛafrɛ wo sɛsi anɔpa yi koraa yɛne wo akasa ɔsɛ Mister Ofori ne wo akasa anaa meboa mepakyɛ wo se Mister James wo se. Bi wɔ hɔ a nipa no abɛka asɛm you you want to know the truth nti ɛsɛ sɛ wofrɛ me na deɛ ɛwɔ mu no wobisa me adɛn na wode me kɔɛ. Wadaworoma yɛsrɛ wo yɛfrɛ wo Mister Ofori adi kan afrɛ wo ne wo akasa yɛ wo koraa wama no nkyerɛmu nti no yɛnim sɛ sɛbesɛbe nyɛ asɛm a wode sie Wadaworoma nti ne yɛafrɛ wo a yɛpɛ mu nkyerɛmu no yɛn nyinaa asomdwoeɛ ne yɛpɛ Wadaworoma nyɛ bɔne so nti ne yɛfrɛ wo. Me me ne no nni problem but ɛsɛ sɛ wofrɛ me na wobisa m'ano asɛm na mema wo explanation na wode me akɔ ɛ nti wo deɛ woyɛ ready a na wafrɛ me na maba wae. Oh yɛsrɛ wo yɛsrɛ wo yɛde wo baa eyi ɛnyɛ animguaseɛ ɛnyɛ bɔne eti no yɛsrɛ wo yɛne wo adi kan akasa eti wonim sɛ yɛ yɛn ara na yɛafrɛ wo nti yɛsan frɛ wo sɛ yɛ anka ɛnyɛ bɔne so Owura James wadaworoma wo mma no wo mma no nti na yɛafrɛ wo yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛnea nneɛma si ayɛ Wahunu? Ebi koraa na deɛ ɔbaa yi wɔreka yi, wo yere ketewa yi, ɛnyɛ nokorɛ, ntoro na ɔretwa to wo so. Nti na wakyerɛ mu ne yɛahunu sɛnea asɛm no teɛ. Ɛyɛ asomdwoeɛ so na yɛfrɛ wo. Ɛɛ na wode ma akɔ no na it's very disgrace because what I say wonnim where I'm am you don't know where I am what I say if somebody come and make a statement you have to call the person and find out. Wada wɔ ma wohwɛ anɔpa yi koraa pɔ producer koraa ɔfrɛ wo kyɛɛ paa ansa na wofa ma yɛn hunu sɛ nkwadaa no wɔwɔ ɔmo wɔ he yɛnim sɛ yɛwɔ awo ma nkwadaa no wɔn wɔ hene na abusuafoɔ nso hunu sɛ nkwadaa no wɔn wɔ ha sɛ wɔhunu sɛ bi nipa baako nwo ti na yɛafrɛ wo no nyɛ bɔne so. Nti sɛ wopɛ sɛ meyɛ dɛn? Pɛ sɛ yɛhunu baabi a wo mma no wɔn wɔ. Aseɛ. Mma no, wɔn wɔ me nkyɛn, wɔn nni baabi, wɔn wɔ me nkyɛn. Tietie nya no wakyerɛ mu yi, ɛyɛ simple, yɛamfrɛ wo bɔne so, wokaa sɛ ɔwɔ wo nkyɛn yi, yɛnyɛ wo bɔne, yɛnyɛ wo hwee, enti yɛpɛ sɛ yɛhunu nea enti a wokɔfaa wɔn a woammɔ abusua no amaneɛ, ebia na nkwadaa no wɔn atenaeɛ mu nyɛ, baabi a wɔwɔ no wɔn atenaeɛ mu nyɛ, sɛ mesrɛ mu deɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛdeɛ ɛteɛ. Madam, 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 tie me. Me, adeɛ a medi wo ho yaw ne sɛ sɛ menim saa anka mamfa call no. Adeɛ a medi wo yaw ne sɛ sɛ biribi saa no, wate aseɛ, ɛsɛ wofrɛ me. Then we find out. Mpakyɛw sɛ wate me aseɛ. Family no sɛ wɔn afrɛ wo a Guy no, womfa, before wɔn sɛ frɛ wo ɔbɛba na wohu Kumasi wɔn na call meyɛ a. ketewa no tie, before sɛ meyɛ ketewa ɔbɛba Kumasi na ɛna me koraa me so ɛna me ɔyɛ dɛn ɔbae. Me ne wo ni problem, me ne wo sister wo, wo sister mekɔ ɔkɔyɛ ne ho adeɛ ɔno before bisan sɛ saa time no ɔno ɔwɔ he. Akyire no ɔba no wui no mo se memmɛyɛ nkwadaa no amammerɛ. Maba sɛ meba abɛyɛ amammerɛ. Maame no ka kyerɛ me sɛ meyɛ amammerɛ koraa ɔmfa akwadaa no ma me. Now madam wode me akɔ eh na wa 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 what do you regard me? What do you expect me? Ma Huh? mepakyɛ wɔ ne sister no a woka n'asɛm no wɔse wɔse kora wa block no o wɔse wa block. Me block no last ɔfrɛ me me ne no kɔ me kɔ MTN ma wɔn checkee. Me mmerɔke ne lie ɔnfrɛ me ɔno she know what Come she have frɛ done no. Kasa but me bisa ne n'asɛm. me ne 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 Mefrɛ wo me ne ne mefrɛ wo saa tetete. woablɔke me number mede obi number so frɛ wo a womfa sɛ wohu sɛ O unknown o number no let me nti tell na you saa na womfa wo na suban no last teɛ. 2 weeks mede me kunu number frɛ wo saa woamfa mede me number Number ne bɛ na frɛ wo a wode na frɛ me woablɔke me. woafrɛ me ebia manhu na nti ɛsɛ wode me kɔ nhyia mawia maku nipa anaasɛ sɛn a. Maku nipa anasɛ sɛn a. Papa wo nkum nipa. Na Wohu sɛ madam wo kasa me nyinaa manya me me aboterɛ paa tie tie nkwadaa no tie sɛbi sɛbi me yɛn patrɔ me nyinaa patrɔ yɛgyapadeɛ madam wɔn mo ɛyɛ nkwadaa madam yɛnim deɛ madam wɔn mo bɛyɛ. madam hello. Pa. Me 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 ɛyɛ paa deɛ mentumi nkasa if you need me a you just call me tomorrow I will come ɔnhyia me wɔ hɔ Sɛ na woba nsɛm bi ha a ne o. wɔ biara yɛnka. Yɛ ɛyɛ kɛyɛ papaapa. Ah na adeɛ bɛn nimguaseɛ a na anke baako frɛ me firi ɛyi Abuakwa Nkwadaa baako a mehwɛ wɔn ama nkwadaa mede wɔn kɔ wogu m'anim ase saa last ɔde me ba Asukwa police station police ni kɔmɛda no sɛ ɛyi ɛ wuma wuma ɛdeɛ ɛdeɛ no ka kyerɛ no sɛ nkwadaa no maame ne ne hɔ a sɛbi ɛyɛ bɛrima na ɛsɛ ɔhwɛ wɔn me so me ne ne bɔne bia me ne ne bɔne bia na adeɛ na wɔfrɛ me a memfa last ɔse me me ma blɔki la me se me mlɔki la bia ɔpɛ me yɛnkɔ MTN yɛkɔ MTN mekɔ kyɛke me mlɔki la bia nso ɔse me ɔfrɛ me a me memfa. Me maame bisa bɛrima no sɛ ɔso ɔbɔ wo soboɔ a wadi kan wadi kan bɛtena ha ɛka asɛm bɛtena wabrɛ mu. Adeɛ bi wɔ hɔ a kɔɔ no ebi wɔ hɔ a ɛtumi yɛ saa meba bra bra James wo nsa tumi kɔ mia baabi nipa ne frɛ wo a wobɛhu sɛ na ablɔke ba waa deɛ wonim sɛ wɔn blɔkee no ɛno wɔ hɔ nti bra James wɔn nyinaa deɛ ɛyɛ asomdwoeɛ ne yɛpɛ nkwadaa no wɔn nana wɔ hɔ Ɛna wo nso wɔ hɔ, nokwasɛm no, wo ara na wowoo mma, na mmom obi a kwan a wofaa so a woyii nkwadaa no firii wɔn nana hɔ no, ɛno na woantoto wo nneɛma yie. Enti yɛnhwɛ, sɛ wo nso wobɛba ha a, woba ha a ɛte sɛ wowɔ air pɛpɛɛpɛ. Wowɔ air yi a yɛka sɛ woba ha the same ade korɔ Enti yɛreka no de asomdwoeɛ aba, na ae, yɛreka no de asomdwoeɛ aba na woanya wo ba, na nkwadaa no nso anya wɔn nana. After all, ɛyɛ dɛn a wo ara na wowoo wo mma? Na mmom ne yie mu sɛdeɛ wobɛsi ahyehyɛ wo nneɛma afa no. Sɛ wototo nneɛma yie a, menyɛ sure sɛ nka sesɛ nka ɔde wo bɛba ha. Saa na ɛteɛ. Enti yɛnhwɛ na yɛmfa yie nto yie na asomdwoeɛ mmra. Why? Me ne no ni problem but I wonder why sɛ me yere ketewa no ɔyɛ saa kyerɛ me. Wate aseɛ? Nkwadaa koraa da bi ama ɛda meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn mma kwan a mede wo bɛkɔ wo nana mo hɔ. na mo akɔ sra no. Wɔn kɔɔ no hɔ no 3 years na ɛkɔ 4 years. Woka kyerɛ me sɛ wogye nkwadaa na woyɛ bɛrima. Wobɛma nkwadaa no abɛtena me nkyɛn mewɔ fɛ yi ase. Sɛ wokɔ adwuma ba a na wɔbɛsra wɔn. Sɛ wode wɔn bɛto sukuu mu wɔ hɔ a na wɔn wɔ nkyɛn na wɔkɔ sukuu. Wopɛ wɔn a na wɔbɛsra wɔn. Ɛna mesi yoo. Wogye nkwadaa no firi hɔ wokɔɔeɛ no mefrɛ wo a menya wo. Mefrɛ wo a menya wo. Last bi na mekɔhu no wɔ yɛfrɛ no sɛn ɛyi high school mu hɔ no ɛna mbisa sɛ na nkɔla no ɔmo ho te sɛn ɔsɛ ɔmo ho yɛ ɛna mo sɛ na ɔmo nni ha na ɔsɛ ɔmo nni ha ɔmo wɔ ne sister hɔ a ɔmo kɔ school ɛna mo sɛ sisi a nti mpɛ sɛ mehu nkɔla no a mɛyɛ dɛn ɔsɛ meyɛ ready a memfrɛ no firi hɔ memfrɛ na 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 ama na ablɔke mede obi na ma so frɛ na ɔmfa. Ɛma me nkatew nti wo deɛ sɛ if you need my service a tomorrow or tomorrow next I will come. Na deɛ ɔyɛ no ɛyɛ ma ɛyɛ ma ɛyɛ ma akoma. Agya wadaworo ma yɛ Me ɛkyena mewɔ nka wotumi evidence ba mewɔ nka yɛ. evidence mekɔ ne kurom wɔ bongo sɛ mekɔyɛ amanneɛ ɔne ne maame planee sɛ sɛ meyɛ nkwadaa no amanneɛ koraa ɔmo mfa nkwadaa me na mede ɔmo baeɛ nkwadaa no a na ɔmo baeɛ wate aseɛ na wogu m'anim ase saa de maku nipa anaasɛ sɛn a wode Pɛnsɛ me list kɔ ne ɛɛ dɔɔso wɔnte wo so bɛsi nnɛ woansi hɔ da woboa woboa wonka Agya nokorɛ. agya Ɔnka wohwɛ. nokorɛ girl no ɔnka nokorɛ Asukwa police station mo dɛ you should call Wɔmfa nkwadaa no Asukwa mma the wo. woman Serɛ mu deɛ madam sɛ woyɛ na madam woyɛ no kwan so a wɔde nkwadaa no bɛma wo. madam madam ɛma me kate o wo deɛ wo pɛ fra Asukwa police station that white woman no you just call her him or her. He will explain everything to you. Na ɛdeɛ bɛn animguaseɛ na wogu m'anim ase saa ya? Maame, ɛɛ wo kunu yi so wogu n'anim ase dodo. Mengu n'anim ase. Ɔso wode no akɔ police station wasan so de no aba ha. Police station ɛyi nyinaa na yɛkɔɔyɛ. Yɛn nyinaa na yɛkɔɔɛ. Nti yɛkɔɔɛ no first first one na ɔde nkwadaa no baeɛ yɛkɔɔɛ no na chief no na ɛka kyerɛ no na ɔno no te hɔ na chief no ka kyerɛ no sɛ sɛ wopɛ ne yie a yɛ no saa ma nkwadaa no wɔ me me hɔ na woyɛ ready sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ wɔn akwadaa no ho adeɛ na wakɔ ɛna tu nso so wobɛtumi ama nkwadaa no nyinaa yɛn nyinaa wɔ Kumasi ha. Ɛsɛ sɛ no wohwɛ Lamisi mo mo pɛ sɛ ɔbɛyɛ nkwadaa no ho adeɛ na ɔbɛfa ne mma. Meme koraa deɛ Saa na mepɛ mohwehwɛ deɛ mepɛ sesei. ne sɛ sisi a wɔbɛfa nkwadaa no kɔ no obiara nhu wɔn wɔn nana koraa no wɔkae mo wɔkae mo nkwadaa no sɛ na wɔresu Oh. nti meme pɛ sɛ nkwadaa no deɛ wɔma anytime bia yɛtumi yɛ dɛn Mohu baabi a mehu nkwa- baabi a ɔmo wɔn wɔ nkwadaa na no wɔn wɔ. so sɛ wɔn ma bere ɛyi wɔn ma kwan a wɔn bɛtumi abɛsrɛ me kakra Monkɔwia ɛwɔ wɔn mo. daabi Ɔma daabi mohu a monkɔwia nkwadaa no. Ka no koro o. ɛbɛyɛ dɛ na ɛbɛkɔ akɔ yie. Hello James. James afiri so James afiri so sɔfo bisa wɔ bɛyɛ asɛm. Ɔbaa no mm. Me mmisa no question bi aba mebɔ n'aba so. Wobɔ bɛyɛ aba so ɔn wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ papapa. Wayɛ adeɛ kyɛ sɛ mɛyɛ mm. proud sɛ menya nka ɔyɛ me nua baa. Ɔbaa yi a wɔte ha yi. Ka mewu a wɔte nsɛe. Ah. Hwɛ ɔbaa dwa sɛ wokɔ abusua bi mu awade a bisa mu ansa na wawu. Asɛm. Ebi siremfoɔ no fa baabi sɛ wokɔɔ mu especially dagatefoɔ wowale wofa mu baa ɛne ne wo 100 woanyɛ amammerɛ a ɛnyɛ wo dea nti sɛ yɛ nua bɛrima no wopɛ sɛ akwadaa no ɛna bɛyɛ wo dea nyɛ wo nkoa wo dea nyɛ wo nkoa wo dea efi ɔbaa ne bɛrima emu na ɛbaeɛ mm. nti efi abusua mu nti ɛsɛ sɛ yɛ nua bɛrima no te aseɛ sɛ Wɔn no abusua na ɔkɔ wale mu no, wɔn nyɛ abusua bɔne a wɔn gya wɔn de seɛ ma no kɔ kwa. Mm. Abusua bi wɔ hɔ a wonni wu a, wo wiase nyinaa woyɛ gyanka. Mm. Wonka ho. Wohyia wo maame nua korɔ nkyea no. Ɔde police station saa de naba ha. Exactly. Ɔbaadwa ne ha na aberanteɛ bi bɛtena ha. Paa so ɔyɛ abusua. Aha na aberanteɛ bi bɛtena na ne papa yɛ sɔfo. Na ne maame nuanom koraa didi n'atɛm. Ae, wɔ papa no sɛbi wɔkɔ ogya ne nan gu ne ho. Ɛwɔ nsuo. Akwadaa no ara na ɛhwɛ papa no. Nti ɔba yɛ ayɛ adwuma ankasa. Ah. Ɛsɛ nka yɛn nua bɛrima no sɛbi mprɛduasa sɛ ɔno nso anim ɛɛ nneɛma bi kakra nka yɛn nua baa yi ɔbɛtwe n'abata ne ho sɛ sɛ wo nua ni hɔ wowɔ hɔ deɛ a ɛte sɛ meyere wɔ hɔ. Mm. Nkwadaa no yɛn nyinaa yɛn focus wɔ nkwadaa no. Abusua no yɛ abusua bi a wɔn mogya nka baabi. Mm. Menim abusua bi a wɔn wɔ Nkran, mm. wɔn wɔ Kumasi, wɔn nipa baako wɔ Nkran. Mm. Nkran boys na gyegye sika ɛtɔ adaka sie na abusua no ntumi ankɔ oh. Nti yɛn nuabaa no ayɛ Nyankopɔn so adwuma ankasa. Yɛka sɛ obi wɔ tu ho fakyɛ a wɔyɛ nyame adwuma a wayɛ adeɛ. Nti na nka sɛ menni asɛm bi abisa no. Baabi a wawurawura nyinaa kyerɛ sɛ ɔwɔ akoma pa. Adɛn nti na nka ne nua wu? Ɔnyaa ne nua ba, ɔnyaa ne nua ma no ntena ne baabi. Adɛn nti na nka wɔnyaa ne nua no ma? Sɛ ɔno nso wawale, ɔntena ne baabi. Na mmom ne mogya deɛ, fa kwampa so na yɛn nyinaa yɛhunu sɛ ɛtena bi menim akwadaa no ne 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 mpɛ ne mfie ne baabi a ɔbɛsi na ɛbɛduru baabi na akwadaa no bɛhu sɛ me maame wuyɛ me maame anuane me maame wuyɛ nyina ɔmo gyaa yɛ. Ɔmo anhwɛ yɛ koraa da. Exactly. Ɔmo bɛka. Ɔmo bɛka. Papa no koraa bɛka akyerɛ ɔmo. Papa no bɛka akyerɛ ɔmo. Abaadwoa mewɔ bi saa o. Me nua baa wo yi a bɛrima no de ɔmo kɔ nkran sese ma nkwadaa no anyini ɔbaa no ne me nua baa no nkasa nkasa because papa no aka kyerɛ no sɛ ɔwoo no ano odwane yɛ nso that is not true nti abusua ne yɛ nua baa no ayɛ adeɛ wayɛ adeɛ ankasa paa meka sɛ nyame nhyira no ɔntɔ nkɔ so a yɛ nua bɛrima no sɛ bɛyɛ ɔtie sɛ ɔte aseɛ sɛ nkwadaa no nyɛ ɔno nkwa ne deɛ Enti amammerɛ no a ɛsɛ fata no, sɛ ɔne abusua no te yie a. Ɔwɔ wɔn so tumi deɛ, nanso so. Dabi! Ɔwɔ no so tumi sɛdeɛ ɔka yi. Ɔwɔ nkwadaa no so tumi. Tumi, nso nyɛ ne But nyɛ nkoa ne ne kwan deɛ. na Na, na, wɔfa na, yɛ. na deɛ ɔyɛ koraa no, ma no da sumina so. Sɛdeɛ wo yere wuiɛ, wo nso wobɛtumi afiri mu. Kwasɛm. Nti sɛ woamma abusua no nkwadaa, ɛdeɛn na wɔbɛyɛ? Ah, Big Mama, waka asɛm. Waka Ɛdeɛn na wɔbɛyɛ? asɛm. Ɛm sɛ wɔnwene hɔ no o. Wɔnwene hɔ no. Aha, wɔnwene yɛ. Wate aseɛ? Wɔwuo nso deɛ ɛyɛ dɛn yi ɛbɛtumi abɛfa wo. Biribi atumi Dua si bɔ na ɛku wo wiase. yere yi. Bi koraa na dua no yɛnim nea ɛbɛyɛ ne bɛdane aba Ah, so. ka woanya yere nua Mama ketewa kasa. a wa, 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 wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛboa wo. Ɔnkaa sɛ fa ne brɛ no kyinkyin a. Ɔho, ɔnkaa sɛ kyinkyin a fa ne brɛ, ɔse ma yɛnhu baabi a nkwadaa no wɔ na yɛma kwan kora yɛba abɛhwɛ. Kɔ kwan a wohyɛ ase a wofa so no, ɛnyɛ mmara kwan so, ɛnyɛ buo. W'ase no koraa wommu no sɛ wotumi kɔ wia nkwadaa no. Ɛnyɛ ne saa wɔ baabiara. Maame frɛ no a wɔmfa. Na na yɛfrɛ no koraa big mama wonhwɛ sɛdeɛ ɔgyina phone no so. Mm, ɔsɛ ɔbɛkate o. Ah. Dabi, deɛ wo a ɔsi ɛyɛ ne nneɛma no mesrɛ no. Ah. Yɛn yɛnyɛ saa. Ah. Sɛbi mprɛduasa sɛ ɔbaa no te ase a a ɔte hɔ sɛsi a ɛ yɛware ne yɛwo a bɛrima na ɛyɛ abusua no ti ba efie deɛ ɛyɛ ɔbaa nti sɛ ba ɔbaa no atumi ayɛ ama ne ma no ahu ne nkyi a wo nso ma nkwadaa no hunu sɛ ɔmo nkyi nie nkyini na yɛ big mama ɛka asɛm bi dɛm ani gye paa ɔsɛ sɛ woni hɔ a nkwadaa no ayɛ stranded sɛ he na ɔmo kɔ ɔmo nkyi ayera Nti akwadaa no anya abusua bi a ɔmo no agyina sɛ ɔmo ma yɛ de seɛ ɛnyera deɛ a mm. ɛne yɛn nua bɛrima no mesrɛ no mm. ɔnte aseɛ na ɔma yɛn nua ba yɛn nua ba no ka sɛ ɔbɛsesa nkwadaa no akɔ wo na wawo ba na wohwɛ ɔmo sukuu na wohwɛ ɔmo na mmom no abadwa ma menka asɛm bi yɛn nua bɛrima no ɔkɔ osirem no Kwan a ɔfaa so de nkwadaa no baeɛ no, yɛn nuabaa no statement kyerɛ sɛ ɛsɛ asɛm a ɛni adanse, ɛtwa bi yɛ adanse. Ɛyɛ twa bi yɛ adanseɛ. Ɔse, ɔse, apani abusuafoɔ yɛ nhyehyɛeɛ de maa no. Mm. Ana yɛn nuabɛrima no sɛ nneɛma no dɔɔso, ɔnte so. Mm. Ɔgye hɔ ɛno ano no. Ɔbaadwoa, mesrɛ no sɛ ɔmmra fam na afei abusua nhyehyɛeɛ ne nneɛma nyinaa mm. ɔnyɛ. Ɔyɛ wie a, ɔne abusua no nka mmom. Abusua no honhom na ɛbɔ nkwadaa no ho ban. Sɛbi yɛfrɛ biribi da bua. Na bua no kyerɛ sɛ wo papa sunsum na maame no nso deɛ. Nti eh, abusua no m'ani agye wɔn ho. Nti yɛn nua baa no ɔnyina until sɛ amammerɛ no bɛkɔ so. Na amammerɛ no kɔ so a ɔbaadwo a yɛwɔ abusua bi wɔ hɔ a wɔn amammerɛ sɛ yɛanyɛ a ɛdi nkwadaa no nya. Ebi wɔ hɔ a sɛ wo maame firi mu a yɛma mu bɛdware. Abadwoa sɛ mo gyae sɛ yɛnyɛ a ɛdi ɛyɛ sasa ɛdi nkwadaa no akyi. Mo dware sasaduro. Yes. Ɛkyerɛ ɔmo nim ɔmo amammerɛ na ɔmo de firi. Hwɛ ɔware dagati ni na sɛ wo kunu wu a. Mepakyɛw sɛ obi pɛ sɛ ɔba abɛwale wa ɛnyɛ wo wo abusuafoɔ na agye wɔ tiri adeɛ o. Ɛyɛ wo kunu abusuafoɔ ɛna agyeɛ. Ɛna agyeɛ ɛyɛ amammerɛ nti sɛ wɔtumi akɔ wale wɔ mu di a ɛne ɛmu nhyehyɛeɛ bi ayɛ dɛ di so. Di so sɔfoɔ kasa. Wano hwa mo ate ɛnɛ wo ne big mama ɛhɛ. Onua sɛdeɛ medii kan kae no, yɛnhwɛ yɛn nua baa yi, na barima no reka biribi sɛ ɔma no sika na ɔde akɔ akɔnom nsa. Nanso ɔbaa yi nso kyerɛ sɛ me ne ɔbaa no bɛyɛ adwene ɛsiane sɛ sɛ wote awareɛ mu na sɛ w'ani gye na sɛ ɔhaw ateetee wɔ mu a, ɛtumi dane wo nsa nom, wotumi de nom nsa. Ɔbaa yi ɔkɔfaa na ɔnnom nsa o, Na mmom ateetee a ɛwɔ awareɛ no mu a barima no de reteetee no nti no, ɛna ɛkɔdane ne nsa nom. Ɛyɛ ɔdɔ mmorosoɔ na ayɛ ɔbaa yi sei o. Ɔdɔ mmorosoɔ na ayɛ ɔbaa yi sei. Ɔyɛ obi a 29 years ɔbɛtena hɔ foforɔ no, mehu sɛ bi ɔyɛ obi a ɔkɔ 90 years, me saa na mehu no. Ɛnso sɛ ɔwɔ 29 years, ɔnyi nduru baabiara. Onnyi nnuru baabiara a, awɔwe ho atseetsee na ama no akɔ akɔwie seyie. Nna ama no akɔwie sei. Sɛ yɛ adeɛ a bɛrima no ne te ne ne te kama a, anka wei nyinaa ɛnkɔ nkɔba. Anka wei nyinaa ɛnkɔ nkɔba. Na mmom no, ɛnam atseetsee a bɛrima no de reteetee no nti no, ɛna ama ɛɛ yɛn nua bɛyi wayɛ wayɛ sei, ada ne nsa no mu yi. Nea yɛbɛsrɛ no, ɛnka akyi. Sɛ obi even koraa mpo sɛ woakɔ wokɔ akɔtɔ nsa anom na sɛ wotɔe no ah nsa mmoa me woaba abɛda adwene ho ara wobɛtumi agyae. Obiara nhyɛ wo sɛ force anom nsa ɛwɔ mu sɛ woreteetee deɛ nanso no wobɛtumi agyae. Wobɛtumi agyae, me nuabaa, me nuabarima, sɛ wote aware ase na sɛ obi reteetee wo a, wo yere, wo kunu reteetee wo a, ɛntena hɔ nka sɛ, ah, na teetee yi koraa me nan mu yi koraa, anaasɛ ɛma ɔdɔ bebree nku wo. Ɛmma ɔdɔ bebree nku wo o, na mmom no, Wo wo na wo sɛ wo nfa wo ho plan sɛ ah aware koraa me te ase yi koraa mpo bɛɛma no reteetee me na me koraa mɛyɛ dɛn me nfiri aseɛ na me kɔ nkɔpɛ biribi nyɛ anaasɛ yɛ dɛn wo na wo sɛ wo ntake wo decision o ɛntena aware ase ɛnwu o ɛntena aware ase ɛnwu na wo wu a sɛ ɔyɛ ɔbaa na ɔbɛwu o sɛ ɔyɛ bɛɛma na ɔbɛwu o ɔbaa na ɔne ne te no ɔbɛkɔ akɔware foforɔ bɛɛma na ɔne ne te no ɔbɛkɔ akɔware foforɔ Nsɛntira nware ase ewu. Mede wo besia m'adwenkyerɛ ano. Ma mesrɛ wo sɛ wobɛ like, share, comment nso fa ma me na memfa update biara no amfa mmrɛ mo. Me dea ne Queen Blings. Wobɛtumi nso afrɛ me Queen. Makra wo.